nwanwa na setremu ye mu ohene bi animtia da bi ye mu ohene bi animtia na emom askoma mpo ohene me fam ene wo fam no wo model chief wo ye ohena ese ye hwe no esua no ne ho nsem bebre na akiri ye beka nepa wo ye apart from no kredi a odidi hene no mpuntunwuma wo ye ma ne manfo a wo asokoma mpo krobie mu wodi ade enfie aduasansia pepepe ni ofri Canada be ya asokoma mpo hene enfie aduasansia 36 years na da bia me kan radio so say nipa mienu nko plot ho da nipa mienu enko plot ho da plot ho manso ebinsi da okobumi fro level okoka foundation agum wabume da no wabume fence wall ebinsi da complain fa plot ho ebinsi da nana wonkwaso yada wase pa moma yenkoso na yentia bafuma omote yenka che mesia wa hene yire Harriet yebo afari ya wa ye proprietress ewo Maggie Standard School ewo abontamo ebe aputuja mame mesia pa bo wa baso sonko kwanso anti Maggie ye mase ya wo mame Harriet yebo afari anti Maggie so mesia pa woni Mr. Gobet ya wo ye hokani papa osofu mense so Success Assemblies of God. Success Assemblies of God, a war aputuja. Sompana 3.1. Ye chat walkra and ma mesaraji. One man prayer camp, Methodist prayer camp. Ma me bre na makan ho asem bi akyeremu na ubon se ma mesaraji we wudi for ba pa. Nananom madaroma muma yankwayanim. And nanka production team no say de ka ye beda ye hoadi nanso asem wo ho Sompana 3.1 asem wo ho pa esese ye ka na kwabana menka meka esese ye ka afi twem no mama me mamu feedback djuma ye di wo Fox FM afi twem no na ye djumadi no wo Fox FM na de nyasamhwe CCD eye Asem Mpe Nipa aware sebo yetena so afi etwa no 2021 no na eye aduasa baako 31 marital cases na yetena so onyankopon adaroma itimehwe emu 23 emu aduonu miensa na yehwe emu nwotwe de ebite kansisemu ebite guy nam ensem ba ko na mienu bi nti bi asorofu bi de ho jim ebi abusua de ho jim ensewrum de ho jim ema etitwan ya yanwie na yefiri ho eka maako aduonu nson na yeda emu aduonu baako de yetimeje sika no ema wona esese won saka sika no emu ensia de no kwasim le yentwensere ya bi da so da court sesia anyinsanye wona menyam na wosenye wono a onyankopon da roma ayensa kan enkono 9 na emunum yehwe ama nipa no de akomapa agi nyinsen no emu mienu ekọ bia yeso moja hwe no DNA emu mienu ko DNA ma DNA ne kire se eye mema no ene ne ma no nyem emu miensa de wana asem no fa wo ho no wana ni akire minim ebi asofo bi na gi yo Sompana 3.1 minim ankwada agya no mpese ehwe won no aduonu nwotwe ene ba ye nsem emu aduonu yetimi sovoi ama agyanom age mma no ehwe won emu nwotwe ebi wo ha ye hunu ba bi akwada no ye de na fa sesei emu mienu ewo dosufo ho emu baako ewo koto sesi a meyira bome mi kuna bome na edoso meyira bome de ye nhia bi mi kuna bome maako num
ɛna yɛn nsa ka emu ɛnan deɛ yɛtumi sɔfo ka awadeɛ no ɛsɔ ano bio emu baako deɛ awadeɛ no gu yi koraa plot sɛm du nsia ɛna ɛbaa yɛn nsam emu edu ɛna yɛtumi gye maa plot wura nom na asomdwe ɛbaayɛ emu nsia no ebi kotwa ahemfie ebi so twa abusua mpanimfoɔ nsam ɛne ade rent ma ha dai akosi sei ɛnyɛ sɛ mfa fie wura tumi nyɛ sɛ mfa no emu du nson edu nson na ɛbaa yɛn nsam onyankopɔn adaroma emu du num etimi sɔvoe emu bi mu ekotwa rent ɛna asɔm wɔn na yɛntoa dwumadie no so abusuafoɔ yɛka kyerɛ wo sɛ Sompa FM 93.1 ɛna wotie no dwumadie no bɛsan fa Sompa TV bɛsan fa Sompa TV nti monhyɛ no so paa ma yɛ baabi aduro no yɛbɛma wɔn a wɔbɔ dwom no de anwum bi ɛsɛsɛ mu kakra ma yɛ na yɛamɛntɛsu na afei yɛasan atoa adwumadie no so ɛnɛ asɛm kyɛnkyerɛnkyɛ bi ɛda pono so nnɛ yɛ bi tutu ne srɛ ne abasa kamakama mabadwafoɔ no ayɛ yere de ɛyɛ chief producer bɛma wusu kantankranka wɔwɔ ha ɛna ofosuo bɛma kontonkyibu ohia kuma nana ɔno so ɔwɔ ha ɔmona samoa ɔno so ɔwɔ ha saa na wɔhene yere Sompa 93.1 yɛboa ɔno so ɔwɔ ha bɛma mensa ka no sesia yi no ɔno so wɔde kwabena yɛboa asuama me wɔ fɔ kɔɔ de kra akyi no ɔno so na yɛfrɛ no na yɛboa saa ne di paa de kwabena yɛboa ne nkonnwa di na de na twum mɛnsa pɛw yɛ a wɔtɔ so mmienu nti sese deɛ sɛ nka no sɛ wo ne wɔ fa ase abɛhyia agya wo me na mowɔ agya saa abusuafoɔ mbɔte no mate na masan ate bio afei adwumadie no ɛbɛyɛ soronko kakra ɛne sɛ biribi a ɛbɛyɛ adwumadie ase no yɛbɛkɔ Facebook na asɛm a ɛtrende ɛwɔ Facebook no yɛde abɛto dwa afei asɛm a aba yɛn nsɛm ɛyɛ ni a yɛsu kɔ a yɛdɔɔ yɛ mu ɛne yɛn nsa ka asɛm no na nyadeɛ a yɛbɛbobɔ obi adin no yɛde ato pa so na yɛadwene ho ɛnɛ sɛ yi ɛnɛ dua yi a mekɔso mo manhyia na mefiri manhyia na yi picture bi kyerɛ mu ne phone so sɛ obi aka kyerɛ sɛ ne yere ɔne bɛrima bi na ɛwɔ hɔ na watetaa obi ka kyerɛ sɛ ɔne ɔbaa no bɛrima no ɔbaa no awura restaurant na ɔgye bum kɔ hɔ ɔkɔɛ no na bɛrima no ayi nam yɛ a wɔde hyɛ ne yere num ɔfrɛ na ɛsɔfoɔ no wɔse wakɔkye ne sɛ wɔfa no anaa wɔsɛ wɔ daabi sɔfo me nkɔkye ne sɛ wɔfa no na ɛne sɛ ɔsɛ mekɔɛ no wɔne ne didi yɛ a wayi nam asɛm sɛ bɛ agya asɔfoɔ no ne asɔmpanimfoɔ no ɔmo sɛ wonkɔtoo sɛ biaku anya ado a wɔda no so na ɛno deɛ sɛbesɛbe wɔyere koraa wahyɛ ne kaa no ɛden wɔho registered wife no wo koraa wote sɛ kura de twerɛ na wabɔ birim ɛden nyɛ mmerɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔto ɔbaa no bɛrima red handed sɛdeɛ buroni kaeɛ no na bɛrima yi asɛm no ayɛ no yayayayayaya wɔse bɛrima no yi nam Sompa 93.1 ahuri hɛ kesi ne hu papapapapapapa ɔmono samoa bɛrima wo ne wahene yere ne bɛrima yɛbo asuama mema mu nyinaa akɔ aba ba Sompa radio so mo ho yɛ deɛ
Oh, Nyankopɔn adaroma. Me ho ye pa. Sompana 3.1. Sɛ birichi abɔkwa mu ha no. Wo ye de nia enye yie. Nanso biribi ansa yi a biribi enye yie. Nti sɛ ye no ano. Ɔmo no. Bɛma sɛ wɔkɔ pie so sɛ abrante na ayi nam de hye na yira no. Me kora megime di se bia bɛma no nyankɔ na jama wɔtete aduane mo ba no. Asem baba dabi. Ya ba ne ba koro. Sompana 3.1. Da biara da wasema esie. Enne na me ka sɛ nsem esie ebi gu court, ebi gu rent control, ebi gu dofsu, ebi gu arbitration na nanom anim. De abusua panyina sinkonwa won so wo ka bi. Asɔre mpanimfo ebi gu sɔfo so enso da biara da asem foforo pie. Ye asema bɛba tena no pempen so nne. Pempen so nne. Anadwi kura bi besi. Na me ka sɛ obi frɛ me sɛ mrante hene 12:30 mrante hene pɛsɛ ɔne me wife kasa adai ɔso mpɛsɛ ɔka bibi kyerɛ no menka deɛ ɛna nkyerɛ wo yere ɔso wo de kasa kyerɛ no ma me bɛsɛ dɛma phone ma ɔba nam ne kasa metene background sɛ menye nam so ɔba mesro gye ma me wate nam ne kasa na ɔba na gye ɔba asɛm bɛyi ɔse mrante jano nam se oba mesro me bibia nya boko wate me dinya me di pacho me bibia nya boko oso okay mate anopa no so ne fa na be ma no frɛ me ɛda amase ko odi nka kikiri nyina yakoda 12:30 asɛm aso sɛ asɛm die asɛm Sompana 3.1. Na da bia me kasa ade bia ne maame na wo no ba na de ba ko a ne ba wo no maame ene asem ene ye hyase kete so wo hunu onyina ba e be ye osere onyina kokuruko esi we na ba wo hunu be ye osere e to ho a efifiri ya ntu ase no e na ye onyina kokuruko a esi honom no omono se be ma yi nam se obi ra no ana kyerɛ Yo, aja asofo ni Asem Mpe Nipa no se wonkoto se wo fa. Sompana 3.1. Ya ka no de be ka ne se ye tifo aje ba se de mante na wo ka aje na beju. Mu a sebe mo pa ya sem mo pa ya sem nya. Be se obi amra. Aye no mu nyina hwabo. Na ya ko nti na asem na da so ano wote. De bia me ka se ye ne ye tifi ni so no. Kwanya bi ne nya. No mo tie ye no ya na omo so Nyankopon wo madom kyede a omo de point to bia mfa na dwen emoye na obetete kata cho me da se asama wo da to dwai ana se da apaso yi me gidi ye se bebre ne mba ya dwe bi so ne Sompana 3.1. ngwa ntimi nko ne straight za ma onya nfa se de bi obi support oda e dia hwe de bia no ye no san ye wasem a de bia wo ka and ye de bobra ye de nam wiase kata choka asɛmbi a kyerɛ ya bra ne wo fie no ho wo se sɛ wokoto so yire ne bɛma bi gina baabi a fa yire kɔ na ye dai ahwo ye dai Ahia obi anya ne de fie obi anya ne de ofie bɛma de atwa so ba de tale ho so atiase enti ahwo ye dai Sompana 3.1. na ahwo ahia na wo twe wo ba no oba bi won so osesa amre na so wagu nani mu ase onyimi ni ada na wo ba ye na me obi gina ho na chi gina bese mi enko kada jaw asem wo sa ka ne mre bi sabe ana oba wafo a ya waro be ma woni no ana se woni no ye wa kwan na kwan wo ho a wontimi ne ntu nsa obi yire ntu nsa enidi enne na no ma bi akeka bom ya ye no ma bi basa Sompana 3.1. Wouldn't say first so ba o record butu no osi no ma yemfa na chi kada jo me wa eno krapa yemfa na chi oba so nkoto se osi ni ma na onfa no to nkyere ba bia mema wo ese o de hwe ba bia edan wo because I no ma no say mutu wa na de ade oba butu ne kototwe se bebre ba pa o yeah dama sade no ya de bi a adwen na de America nipa bi nim. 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 Nipa
Adie ne beba se 7 previous oba wafo. Where ye can beka na wale ma me ga dem chon. Edu me bi asase me ka. Me say empratwe baby mu dia aware e pani. Na wi ba wi asem empratwe e pani. But we are some practice. Obi abaka some kan. Obi aba na he. Enso ma me ka se da kuku damfo e be break twempra ansa na ya wale. Dide me pesa me kan nyane se wo mo mu tie ni ahwefo. Ade bi ho na se wo ba, wo kom. Na se seven previous se wo fi se wo kun ni ho. Enti se obi abefa wo e de wakọkọtra ba bi mu di. Nkanya bone kwa so. Ne kwa mu no. Ne kwa so pa no. And they crumble the Yarania, the idea, and no new aquaquato background. Or Tony Day, or so Joe Day. Tiawa, Emu Mediba the Baba. Some me 3.1. No, be a before aquaquata choba. In person of bottle by the end. Naviani Musiana, a big quatty, Sherman, a kitchen number. Mamma does some traffic one now, you don't know. Catacha, when the ground funding go by being quarters in the Dida. Nina, I subject. And no, I neglected Bessicano. Now, remind you, number. I did beating man, and I did young man. Sabi, I yes, a sabi ma, Yanko Padron, the ball woman. Strong, Yanko Padron with the ball man. Some man who said, Yanny Mamma, Yankin or Madrin, 3.1. Massa, I guess I'm making a rare airport runabout. Or Baba Casimir, man, son of the Obama. Tis all area, Kiaberry answer. The Debiana Yana, the Akusiana said, Debiana, yet the no man getting GTV and then walk and yet they don't pump. And it is a meme cotosa me, when the Burma bit to be at bar, and I chop back no Gianni, me no time in Toby Mauda. Who go other countries now? We make us and Yahweh. But Yanni had ye, who cotosa me, when the Burma be so near Tobiani, Abra winning. Near Yinam Shannon, or Mefa Kitty in Wachi. And Ganto said, why are you so the Mirabata? No Yinam Shannon. And what? Oh, Mrosa de Wakano. Or maybe so Bacasa a quarter. Nanso, on say, Mammy be never free Germany by. Or one in a year or Germany. Or me in our Germany in Quadabrim. No one in a buyer. Nanikunu Manisca, no bandy being coming edge. Now, Mamma tells if you are. I want to catch an answer if you are Fabian Kum and you see cover Bema. And now, the Babema and Mamma and Yashi. So, Mamma and Yashi and Yashi made the now, still, now, Baba and yes, I can't hope. Oh, Bruni and yet Bibia, who's what even come a dear Nikuno. But yeah, I know your quarter. And now, boy, and the catch and Mamma said, Mamma, your hodie, Yashi. No, say, from Cassie move to Hoko, and yes, we are hard ye, Waba Santimem, ya mamre, near Maniano, it's this, Diname can say, or maybe or Honomo beer and Hardiness. You were mad to say the man to watch them in person. Even your African country, who go by to say Cote d'Ivoire near the idea. Almost a bon community fan, almost in the usual the rena. But any high and what? There may person make a question say, Ya kosha, ya money and ya mamre, our Yawadi moon. And Nimremu says, Sabena will be teary pa. So would you obey it? Yawadi do her. Fine, minim, Yabua. Minim, Yabua, me there be a mechanic, I will ban her. Who am Madame for Nabam and Minua? Cock and Tragonia Jamie. What? Nipa bi pesa o ne mama konya na oba no de na kwatra dem e bi kura wako dwele we wutwam hwe nipa ti nyo de bia am na chen ya bo fa lo se ade esese wo so nipa ti ehu chen bibia e de na me tufo se wo ko wadamfo ne woni ho a kwa antra ho ntwe no wo yire oba se obi ba hwe wukunu na woni ho no mo a except se wukunu aka kira wo se obi ba ba hwem na me ba me ji ade to oba ma na konya and e different nipa nye na wo de me yira kwa kwacha cho ba yi na ma shena no na oni na me real ni na me recha pete okay amate etiamra anjaye obi a wote sa bia no so yo ba buku no sa no ma no even pro eya wade o buku no amwa
because na just no man e koso ni ya yi nam de ahye na me mari na ma no da dabi okay amwa mari na ma no da ya omuno obabi ya nyina ha na mami aboa nana unu aba no de wakwa eno no okay sakom na de won wase be ma no otedwane and what to be there okra de be fan say na to the extent say obi timete aduane say obabi ano na ebi no mo keka say wokọ na be ma otete aduane say oba no a na say wane ne nye bibia na che say de aka no ben papa mama so many anko yo nana ya bo ketechew medase na mama otiri kwan so wo akonwa ya bode ama wa sokore mamponsa akomo hene na mema otiri kwan na me da wa ho keni mommy Harriet wo hene yire am se ade usi akonwa so ni ema obeye ye no na efe ebro so de oba pa beye de ata ni kunachia na mommy obeye ye mo apia ya da wase so na namu sa mayen na ja woni ho nsusu a yensu ye ni ho na mi wie ne kasa no na mi ankasa mi so mi kunu dofo na na kwabna ye boa ono so me chia ne na anwumre ba bi o mi gidi ye se wo tie ye na wo hwe ye nso me da na se e wo nsomo ne mu ahodo nsusu a abribia wono so di so mi mu na maami bi wo Roman Hill maami sister Sakina ye friend fia mi ankasa mi sister prekope na nhia na nka magu mo masaki me da se papa ye woni ukunu Mr. Sedu Nyankopon kwaso Anthony Insurance on fangu so na ya kwa asem no so no ewia so obi nto graphic ma obi ba kenkan e na sebi mpanyin sa ka asem bi sese woni matopabu asebi unimbu enchen wase na obu atopa no ewo oba na wankasa no wo foro no woni matopabu nchen no enka wonimbu eche na enkanyi ono na di wani mu kan the American ni ene wi asenso no edua wo hwe emma ne ho kwan a ene wo dore no emma na yaba no bibia nhada nso ye ni saa bibi so ye ni a mi fi se de Nyankopon krampo wo bi kan ye wo ye emma ye kola wo de ma ye se de odisi ma ye nimdua obi wo watimi hu se yes oba na gina hwe bibia wo bi nanso ni nyina na nso na ni obesa competition fo ho wono ma wo musiesie wonamdua no ma de toso ne ade eto soso a wose de medie ni so ntine ne me kwa ma ye ne kese obi a wo nufo soso a de de soso no so asempesa ye nketoa de de ye nketoa soso no soso pina ko wo mu a wo mu de do so no wa wo se bia bi oba be ko mu bia ne bonyo so wo mani nso ma me nka sasa me ka hu bi na se de Nyankopon si boy ye ne yankasa ne ye ni nso ade a de ye nya no ya na ye fi se ye ketewa bi ma ya na se bia enso ye ni na wo ba wolefo de se de ya mamle ni ya mane o my god mu hase nom ye de tete ye no enka ne kura so oba gina dwaye dware woni huan se be ma wo koma ne se bia ma achi ana se ma ha ye nchia no obi yire woni kwan se bia wo kokura pa ne sisi achi no wo de won sa beto ana se bia ne to na achi ne kwan achi ni ade eye de kurunkuan na wo ho kwan se wo ye saade no nanso enne sen na ye hu e wo my god na mu hase no enema bebre koso ya fa ne normal say mfa we say normal me classmate obehu hu na no abam no e bia anofie bi mpo a wo ma ne kunu bi da no obehu an se wo de ama no na ade ba ko ma peg me boa peg wo ho ba na ne kro de ye sua ko famla fo de no peg no kra de me kra de me yere ko ma obi peg say yo asia ne say na enakula ehuri de ko kissing na de ye ma ne basana na enipa ye wo hwe mema no obia ne ni su ene ne ban obia ne se de na ho odin sitie wo ne mema yom be ma bi wo ho ase de wo si ye ne yire no entete ye de ma no wo mofrase no wonim se bia wo ba ne kura na wo se mi hu ne se wi ana se bia anopa enya anadwo a mi ni adaje a me de kɔ no ho se me de kosuso ni mu ana se bia oba akoto woda wo twimako be ma wote yi akonwa so hwe no
enke bia ka ne to wusu be ma bi wo ho a wo be wan se pa na ode abo ne to emrofo ne line ene Ghana ase no mu yesua kwa animu na so be ma bi wo ho a wo no wonye used to that no enti de ya ka ne se Emma no so ya drink kakra bi na ya mema bi wo ho wo nchen a wode bi ti yen Emma dodo na ebia ni kunu won pe hag ebia ono so si so no so no wasi na gede mu pen wa bobre bi pen na be ma okohia no na wode na ebo sa blasa ware akwantuo no enye sa suban ni bi anase ne ye ni bi na ono oba ne pe no e na sa be ma ne ye nti no okohia na damfo bi anase bi a ne yonku bi a wo hu na cha wo bam na be hu se ma ya na dodo na ye penfa pa wa bam ye na wo fa ye de ye twa wo no e ya na ma ni bi pepa na be ma bi ye ni bi afa na wa kai ni old guy ebi won so na ne mpena da bi kula no wo ye ni bi sa na afa de na ni ko da chi okay aha iti dia make ne se ma wo we no e be doli dua ne dua na ama ne ho kwan na be ma so de ya sisa wo pele wo ho ekoka obi asem sha wo pele wo ho nya amane so obi yire wo se wo be pele wo ho e do ho akwa akotwitwi no na be ma na ba beto de a asem ne ba bi opene se ko wi ahemfie fikese mu a wan kasa no betu piga na be da na chese wada roman pese oba main issue no so se be ma no onifo se wo yi na ma se oba na no no wodi fonti na wada roman me ka se obeti ni piga so obi yire wotimi kwotena choba na se restaurant eyi na manasa wo ato aduane ama no wo no wankasa minim se na ne nsa ne ya na wada roma oh ne nsa nya ne ya ne nsa nya ne ya bibia nya ne dia wo ko no no wa ko no wi bibia nya ne aduane na wo die no wode agono no na wo yi na ma hye na no no oh wo yi na na hye na no na ebi kra pa wonu ma wo mo hye yen obi wo ho a ode aduane ko anu no kra pa na se nam no ode hye wanu mu no ase ohuru ode ko anu asatwe ode ko anu ana asatwe afi na ya agudi ode dada wa ahwe ma nchi na twetwe nyumba kakaka be ho ansa ode ya me dase be ma yebo a wada roma bremu na asem kese wa kira ye be kan sisi a ye mo utin kwapia me je so eburu wadi ma panti o ma we mu di yi utun fufiri wa yam se di wotira so aka be mo apa yo me kasem ma bo fa na me ache because who say fata ya me go shira me samo de all kind of chese yenyi otumfo ma me kwotena wo da bi ono chese adwuma otumfo ye no se wo firi ho a no a na mesme ye me da sipi ya ja wotranko na no kra so de ensi sada me duanani otumfo yekuni aduana enkofa oyoku akonwa na so adwuma wo ye die adwuma no mu no woka ntina me kasa no me da sipi na be chia atiefo ne ahwefo nyina isa so chia me director Tofiakwa yo ya me chiro bia na ba di o se me yire pa me wale no na me ko adwuma beba na kwabrane edi nam esemira no but we yere no so antwena no mpanifo mom ye hwere yi o be ma bia na ni ede wo mapem se de ne a wokose ne pe no so owura mempesa efi ne konkasa asem ne bio nkire me boss bio mebo mi kuna mane se na ni ede wo mapem se de ontume nka bio yo na no anto yo got amrame o ba to famrek breme yese no eto da bia maka se mu dada se sa wokọ na se be ma bia fa ni na damfo yira aya yemle mo ba no so bi true if you say ono kura wokọ kanu osuro se ahwe yia na damfo ro beti enti to da bia ya na emema ni gina sign bia oba de be ma no ansana watimi asne pe enti wasem no so dia me kan say ekobasa na oba ni adwamanfo one because oba kwanya be ma be fa so be ba ho e bikito bi o se ba man ho kwan na be ma ekọ no ho a e bikito bi o sister me twa na me se me chia o na okọ the next day oh me be fa de wa o sister akoso ya na me be chia no de to so ted de oba betra wo fi adamfo bi o mienu ka ase na be ma no timwurem na wo yi twop mo ni se okufia fa koma me yire okọ anu akọ dada no
ɔsɛ mia na matumbotum sikadi ama wo ukunu ɔhyɛ ɔba nkyɛn ɛwɔ gɔɔso ne kunu nya atamu yɛ ka ne wie difta fo kɔ yɛ mu yɛ ka ne wie ɔba na obutu ne yire so ɛwe no nana adamfo de sɛ madamfo ne wo paa de me fie ma ho me ma wo kwan sɛ wanti ma fafo anfrɛ me ana na wadawroma me fie ma ho na sɛ wonye wadamfo ne no me na madamfo ne wadamfo ne me yere correct wadamfo ne me enye wadamfo ne me yere enti sɛ wotimi makwan wo yere makwan na sɛ obi dinam hyewa ka hunu sɛ be ma no wone wada yes wone wada ana akona be ma tete aduane mu oba wone wada wowie wone wada wo bieto wo hunu wonam nyina enti e baaye sɛ wo etina hɔ ma be ma wo foro abra wo kunu nana wadi bena wase awusiafo Sompa FM ana mutie no ka yaho afabe adwene no sɛ afa de te sɛ computer no nti ahwe ya Sompa na mutie no na 3.1 yɛda mo ase ɛnɛ mo bɛte no matene mo asan ate bio ɛnɛ wani mu ni nyinaa edwumadi edie no ɛyɛ sonko kora yɛwɔ segment bi yɛfrɛ no wiase hu nsɛm bi hu awon asɛm ahorow a esisi nkrofo ama so no ni nyinaa de bɛhyɛ program nti this time round no yɛwɔ segment bɛ miɛnsa ɛna yɛde wura program baako yi mu nti sisi adagye enipo so kora yɛ kai mo sɛ Dr. Patrick bi a wɔwɔ imrom na wɔyɛ enam yade ho adwuma paa no wɔsɔ yasene ɛwɔ dwumadie yi mu na efiri kyene kɔ no dwuma a wɔdie nyinaa yɛde bɛto dwa saa ɛna Faith Homeopathic Clinic wɔ ahenema kɔkɔben ɔno so waso yɛ mu den ɛkame yɛ sɛ madwadifo a mene wɔn di dwa ɛwɔ fidadan mu no ɔmo nyinaa atime ɔmo nyinaa atime naano ayɛ ɔbaa wo nkɔ ɛda na yɛsesan bɛda ɛti Faith Homeopathic Clinic enuro nketewa clinic ɔmo na di nuro nketewa sa yadeɛ ma ɛyɛ nwanwa ahenema kɔkɔben ɛna ɔwɔ na power specialist about clinic Dr. Kosu Edroya ya ɔwɔ Fiase Lake Road wɔn so wɔn wasa hepatitis B yadeɛ ama broni fitaa bɔ ne nsɛm ama no kwasi broni abɛfa na kɔ Libya Dubai abɛfa na kɔ Dubai akɔbɔ na ba so sonko kwan so wɔn so wɔkure mu dendenden efiri kyene kɔ no ebɛte sɛ wɔn dwumadi a wɔdi ne nyinaa mu ama mo wɔdi for Samuel the only prophet America for free America man abɛbɔ na ba so ɛwɔ Ghana ha sei saa dwabɔ no mekɔ bi Nigeria man panyine yere ɛna ɛbɛyɛ chairperson ɛna otumfoɔ ma na brempɔn ba adwumadi na ase ɛno so ɛnyɛ asɛm ketewa odifo Samuel wɔsɛ oni asɔre bia emum ne awaya ne sɛ ɔno bɛbɔ mpaeɛ na wa ma wa kwankyerɛ wɔ problem bia edi wani mo ho na Nyankopɔn adom ti maame abe the only herbalist wɔwɔ ahotutuo yare ya yɛfrɛ no sickle cells no free sɛ ɛwɔ me a maduru sei no sickle cells yadeɛ mente sɛ buroni bi ka sɛ wɔwɔ naduro anaasɛ bibini bi ka sɛ wɔwɔ naduro gye sɛ maame abe wɔn so ɔtano so apatrapa janse wo baabi aso da kɛseɛ mienu bi sie no Roman ne Presby nkwanta da hɔ no wotena kan mu a wo sɛ we kɔ maame abe hɔ ɔno so wo di dwuma hɔ papa ɔkyena yɛde wɔn numbers ni nyinaa bɛtoto dwa ma mo na wɔn adi dwa bebre Dr. Fokuo wɔsɛ mmerante hene sɛ ɛnɛ koraa wɔsoma nipa baa sɛ wɔmɛsan contract menya nkasa koraa o menya nkasa yɛ koraa no nwanwa mɛkae sɛ anɔpa yi nhema no a na ɔman hene
the food for thought dwumadie ma manfo na saa food for thought dwumadie no mo no said the phone lines risi jam ye no won nwene se radio station foforo ya bie na sponsors for the bit to dwa saa na me so mebobo bi so keka wochena na ye be call details pa Dr. Fokuo so ukunu epe mapa na wo yire so eye mema semo a wo aha bi ya wo de be ye ade bi ama wo nye se wo nom ana ye de so ana wudi da bi wo de ye ade bi ama me de wa chem ni nyina ni so na ukunu onko ba bi aho bio wo yire be ma sire pepe na obebo amane de me kan se Dr. Fuku so wo de ahai ya nwanwa adwuma pa ni pension ayi wanim asom dwumadie mu prekope na wochena obeti more wochena obeti di parodo a ye be so masene ewo medwumadie mu achese dwumadie no aso nyankopon na bofo ani pa aso nyankopon na bofo ani we ba ma wusu kantan krankan wanim ho chief producer minim se wo boabo no wo twe asem no we na wode aba asem no emu na wirem na asese ye periso mu ntem na enema ekopepepe wano ba ma usu kantan kranka se wo ho a ma ye nte won kan na bebie asem na so kire na ba ma no wone ne ma me nyina omo ba ntem nwanwo say watch them. Hey, I can't say across your door, yes, across your men, no one auntie. Me pa church, say me happy that is be a drone. Now the jai. Was him auntie here. Now me, a dear, I'm a day, yeah, doctor, across your door. My ya. Was it? Almost them. Almost them and have it. Yeah. Yo, I was here for Sumpa Radio. Ana Sumpa FM na mutie no mo san hwe wo Sumpa TV mo hwe on network aka ni nyina so mo hwe YouTube ni Facebook ana ne keke ka ho ni nyina mo hwe live bibia eye krogen anopa manage pa bra menu akuma o mahene ni dwumadie ni guso no se course yi ba ya we di dance se Sumpa dwumadie no aso ani aso nyame na bofo ani pa fi se wunya ne sa ba bia se won kasa dada wo kasa no a na no kwasem ni nyina ye ayirehye mu amanfo anya no wo ye mu na omudi dwuma no na omu bisa sports senka be ma tofe akwa so ha ma ka chense o be ka sports no hu bibi enchira amanfo na they are eager to hear more of sports. Who is going to host sports of Sumpa FM? And the panel members, no. Meaning, sir, news no dear soon and very soon. A month for Betinka, say news no a go so. Actually, sir, Sumpa FM, Sumpa TV, yet bibinam, yet then seven nam papa. Yo, Bema usu kantan. Wadaroma se wo ho a ma yente wonka na nipa omode asoma bedaye no ye ne won nkasa ne ne menyina enkoso pepepe wano bema omuno asamwa omuno bia amra ne ani asamwa bi so ye kokote ebi so ye toto utwama asamwa amra ne no asamwa toto lawyer bi ane fe lawyer toto no no lawyer Samoa na utwama na omono ye bua bi amodam da ye bua bi aso nyimi what are oh yeah what are yeah oh ye bua bi amodam da oh okay sanya ohim asabo bi bodam ohim diri dia meme yawe yo okay
kantankranka be ma pie na moma yenti nanum asem na me bisa se ka wontwe asem no yire de famra okay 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 abusafo be ma kantankranka chief producer ose yemie phone lines kakra wo be ma wone obey wo restaurant na wo yi nam de hye na no minim say agada chow eye se sa ko hwe nipa nkrofo bi di sa de na afa omoyire no edoso emom ne de ye nkwache na sa wo fo ba no that's afa enam yie no me se nkuto ene de dompo wafa nkasa okay wafa nkuto ne de dompo omena wafa nkasa bia oyi wafa ne de o ka ti afo wafa ngwache Debi wafa o say number wafa utimi nkasa nkoto no yo sa ukoto uko yenkuro nketuam na ukoto be ma se ukoje oba adua so a more or less no ne wo bibie yes enema bi wo ho no mo a enye se bia nyaado a wakoto be ma no oba so mo dampa so nko ne kwanse afa enema bi wo ho no mo a ekoso wo oba ne be ma ntem ho a ya na se won fa kura na ben pa okay numbers no mo be hunu wo TV no ase wo ho na moma yenhwe yenyam fa ye no kura no say wem say 13 miss course na edro ya miss course no bi if you say yo numbers number 0551 931 mama memo sumpa mpanimfo abaso numbers omo dia bai die wo te kam kura wo betimi adale 0551 931 no asan bo 931 biu tie ana 0548 931 emom ya na wo TV no voice no wa mana kofom pa anya sa wa nkasa kura no wonti yanka yi 0551 931 another 931 simple and short 0551 we obi aba number no so obi aba phone no so da nti moma yenhwe na yempeke nipa no mafi yento adwumadi no so we mama yenhwe do obejina hello okay technicians no ho achire won kakra na mama yento aso nana no modaroma enye se wakokyere oba de be ma e wo mpaso nko a ene ye ka se bia nya se be ma tete aduane se oba no ana oba tete aduane se be ma na be ma yi nam e de se oba enum abra wo mudigi a etasu se kana sichi wom kana sichi ewom nanso enei no ade bi wo ho a wa hwi akwa e be kasa wo kyerɛ ho na onko ando wo be ma na de nye semfa mesrem ya mama ye mfa ne sa mama ye hwe se ye nsabeka afrefo no a amanfo te homa na den na ye hwe se ye nsabeka afrefo no a na yo okay hello yo enyantoto mu yo enyantoto mu yo aba mama ye hwe hello hello yo ye best technicians no mo de ma kakra na
Omono. Katacho. Asem a yekan. Mbigidi is yeta asem yenkan nipa. Na wo ka asem bi se oba no so ese biem. Me hu oba se be be matam na to no ko di na ko wura de mo da. Ko beti atem kura me acha. Ami de bia me kase. Na asem e da punje e futu sem kase ba. Nipa bi wade a wo ye ni wonim. Ye kan wi be kase o. We there miana come de na me fan. No. Ya wade bi okwa wo fo bi ra na obi girlfriend na ko ba bia. Ne papa mu. We inform ni kun. Akwa bi so. E ho kwa de ba bo anu ma bi kaka. Omono ye ko kwa mu no. Maame bi no wo ya soro mu na wo se ne kunu ni ho. Na ya chiche trata ma won na wo pesika bi dia ma ne kunu trata driver na wa course bi wo don kokuru me ho na the state capital. Na no kwasem ni ye ma ne sikari bi. Na ne kunu no ba no o kan se won tie ase woni ho ne ama na yere bosia. Na me ko bo me fie wura ma ne se Japan tie die papa yi wo kan. Na o se be ma ko ma mu ha de so mo obi yire bosia wa bra ne kunu mu hwe a wo de ase ne pe. Papa bi. Sa wo ma obi yire bosia wa bra ne kunu woni mu ho hwe a wo de ase wo ba no pe. Efisa wo de sika na ma ne sa no. Nya obenya oba na yin bibi na aben pa because duru bra wo je na se wonya ya wa hwe a wo de ho betwa so kure. Enti amamre ne amane ye kwan so no nema bebre wo ho no mo a obi yire no se wona dile a ese uhwe ne yi pa. We mo ma me hwe se bia technicians no awie phone lines ne ho asem no a yeah. Hello. Oh, anopa no na nema nyina de yi pa na mentimi hu senti a ayesa 0551 931 another 931 0551 931 931 pacho omo aba so ona aba so na sebe ya yen sabe kan won voice no na ayedin kakra okay abusafo mama yenko enkomo so wona wo ba na nyaba nti etwese ye fa won na onom be kan asem Asem Mpe Nipa ese ye man kwai na wakana asem kire amansan okay chief producer makwa se ne obanumra bema wusu kantankranka we bema ye mo akwaba yeah Japan ati say na mi adom ya no akasa de mama pacho de say pacho frem same okay same wunchi ne hene ukrum ne hene fie sante be kwai kama ma so chire ade fomfo o se wo kwase enti wonko be kwada no fi be kwai awo ye mistake kitwe so kwase enti wonko be kwada we mama ye ne bema ni nkomo bema asem ha o fire wie ni nyina wasi epini sa na ye bisa o se ede na jeje wo ede na hawo kama amansan nyina ntibi ejabede mefo abidjofo so atwas yo se chobidjofo so akonya de mame yo pato ni nyina ne se no baby ehia si to mo se ebe ware na mo tunu mu no mi se Mr. Din kakra na ye koso na no no komodidie mu o che mi se oni ma bi ne wo ho ma na ware on ma nyina o ene djuma na ni nyina ne se o kire mi se ma no se o jana na fa ma no se onna atwempen bi aye nti o jana se onkono ko ware e mo ka wi nyina kire mi o ka bi kura kan wo se e mo de aboa no ni parent fam e no no ankasa o bishop ma no
and baby wako ten bia nso baby bako ha da many bia no ama na de fa woka e didi mu nyina na na montu mu no e koso no I decided say ye to aware ho ne ma no me kwa na me se me mpe readiness and visa me fere de akra no no yes okwa mo forward ya ntino bese we ready ni bi e ba sa no yes kasem ka ko be akra se we ready me ba so me na me mpe simple say na me mpe bo no yes o diska akra be wura mti se be ready me ba so yeah na emu ya to ne ma na no one day me friend no say me ban ho o no baby otie na me dinku mo no sama me ma no oni se bo tano so ono so ti oti afari agoro ha ba na yo na e ba sa na me won kan cheme da se bia ni se bo tano so aha timitima antina me forecast me ko kai mu kwa so na o sama me ma na me so say me no ado kule sisi me so me forecast kwa me kudru ye no ya pakeka oh no the difference say me go tie no anymore gate down no ya lock no inside abro so ni fie no tima na me hopo na me huri ifi no wo no na me ko fie o me ko bom obi anye so ya me te voice hwano no be my voice the me be 5-6 so baby it's my kakra nobody pie bae buru inside mu be manate ban pa so o share bosses one ma o share you no sorry aba me so me pedia wa binim se dan o tunisia on ha ma no nso no kre on ha ka dan ma no abra wakati me se ma na jan life am say on ware no o jan life am so on ware me ko piwe so the bass man no crowd no se pimpim bo so e wo dem ho be ma no ai the ban sa no me fi no do yi nyane me fi no ana me ko ba no sisi no ye di su oba ti su de fon budu mu na fon modem ho pamacho o be ma nanim pamacho budu mu na fon nya so beto usum mama tiese ma ne se opia ko no uhu so ko ma no uhu so ba me ho no pamacho sa me tfa so be fi ifro no mo chopa nko a fon so wa fremi a wa afrika fi be gotie no aba me ho ya mi se yo de ko mate no o South Africa ko odi akonde ba samo na mama chopa ngwa ni sun we na chini nyina no na aware na baso wi akotena de akotena mu no me ne se ono timben yan ko tebe bia ono no ye no na djuma se be ya me Africa no on Africa de no na to ko djuma na tinna mu na no asesa totally asen me hu ne hi all of a sudden me hu ne hi aseta ne te no se me dware kura na shower no isu no bi bo e ba sa wo se shower yo bo yi ba yi ho se be isu no ntena ma isu no ebo bi gu outside na obehu a so be si akasa mo se obi in the house boy bi tia me turu nyana sa isu egu no ntina e chin tembia no me kasa ho a asem hu ne hi o so bi fi me tamo pe no o yi ano no mo echi no wasa to so ya de na afi na me dwuna me ntiase an me rekoto ma me ni mo ma me so ne bekasa wando ma be fi o sa to kra me mpom efi adwuma me fi koto ma me so to ye ma me yese opama chaw ma me ko bunku to jam so on so ne ne efi on sorry de ma me ko wi no nezi wa so be kan ze ono so ma me bia so me pa chona ono ma me na be pa na achiwa ono hu do ya ma so ma me be pa achiwo e ma no e mo no but so awari mu no wo se ne ka but I ready yo na emu na e koso to aso me so me pa de ntino o se machine na me use industrial machines ni go am use machine oni use o se chenchina me nkoto me si fi ho e ya wada pempa me ne ntade ate musu machine so musu enu ntino a whole week me so me ma chop money a week a whole week ono aduane me ba no ada the last day me be Friday ana ono anu nua boy beto so se me chikusua
na wɔto sɛ ohun dɛm ɔbɛto so wokɔ a wɔka kyerɛ maame sisi na ɛkɔ so no kan nyina kyerɛ no sɛ the whole week ɔno aduane machine na me nkɔtɔ maa yɛ nti no a machine no nso nyɛ aware mu adeɛ a ɛyɛ by force wɔsɔ tɔ ɛhono nti ɛbaa no saa no ɔmaame ɛne kasaeɛ ne nyinaa nkɔsi hwee ɛmaame de kɔtoo sɔfo bi anim sɔfo no te bɛn akra kɔtoo sɔfo no anim na sɔfo no deɛ kasaeɛ nti yɛnsɛ nkae anim no ara no ɛhɔ no ano ɔbu nkotodwe no ɔpam akyɛw nti menim sɛ biribi akɔda ɛno akyi no saa start bio one day me matɔ bread aba aba fie wo so wompɛ wheat bread wo so wompɛ wheat bread ɛho ɛna matɔ wheat bread aba fie matɔ aba fie a wobɛhu pan na aden a pan wei n'ani nye ho ɛna bofu ɛno so the whole friends week nyinaa bofu nkwa nkasa ho fie me na ɛnkɔ so bio koraa no ɛsmansi no mu bi de dwa kakra saa ne ma na yɛde kyɛ friends yɛn so no mu no ne me de ba fie ana maka kyerɛ mɔmi ne sɛ sɛ ebi ababa nti no nka ɔma ne nkra no mu fie no bi ɔnso fie ɔbɔyɛ sɛ ɔbaa ɔmo mmegye ɛnkɔ na ma yɛ maame no wokɔkyɛ wo nse no mu adeɛ ne maame no ɛna ɔmaame no ma boys bi ba yɛ baabi ati sɛ ɔmo agye mmra boys no ba fie ɔse ɔmpene ma mefa adeɛ no nkɔ na ɔno obɛtumi ato bi ama maame mena nyɛ mena meyɛ ɔsɛ metɔ adeɛ kɔkyɛ maame ɔno obɛtumi ato bi akɔma maame no nti ɔmaame nhia me hwee gidigidi paa o ne dan me wɔ mu no walɔke no sɛ ɔma mempie kora no makɔyɛ ade no ma bɔyɛ no de akɔ ha mefrɛ maame no fon so ɔmaame sɛ dalizideɛ na ɛba no so saa no ɛno nkɔda frɛ sɛ ɛma du baabi a mutu kusua sɛ bɛyɛ awɔ bɛba yɛware ɛwɔ bia nyinsa bia maa mu mbɔ hɔ ɔno bedroom frɛm sɛ memma na biribi ɛnkɔ so wɔnya ovulation period no berɛ a ɔbaa to kusua no saa de no koraa yɛ na nyankopɔn ama ɔbaa no akɔ no kɔ soro paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ na bɛrima bɛkɔ no ho na bɛyɛ good wahunu deɛ mɛka no ɔmo no woyɛ good teacher na ɔfrɛ me no ɔnabɔ hɔ ana mekɔ no ɔda hɔ na meyɛ sɛ me wokɔ so mefo bread na ɛdeɛ no munwumunwi ne bofu gidigidi ɔtu nan ne nan mu meyam ɛhɔ na wɔde ntoma akata no na ɔde ne akyerɛ wɔ no ada ɛno so adeɛ kyɛ no bɛpɛtututu me sɔle a na ɔbu nkotodwe wɔ ɛkwan no ɔwɔ m'anim ɔpa akyɛw wetin dey cause am na ɛkɔ so no akyiri no saa de mba maame so yɛn wale no maame yɛ firi paa yɛware wie no ɔbɛn tamfo all of a sudden mekɔ adwuma a adwuma no ɛwɔ yɛ land so maame fii ne na adwuma no ɛsi store dan saa ɛwɔ mekɔ hɔ na bia wɔfrɛ me fon so na bi wɔte maame voice kora wɔakyira ne buofu akyi kora sɛ mame ne di fie hɔ wone wo maame aduane na mede bɛmi aduane ɛnso no buofu na bɛpɔ adwuma koraa na bia makyɛ kakra na bia mefrɛ fon so sɛ bia bise na makyɛ wodi bɛba ɛfɛ bia yiwa na sɛ sawala na ɔkate kɔ no medwuma mente aseɛ na ɔfrɛ sɛ ɛde asɛm nyinaa ɛkɔtoo na ɔfa a ɔgyina awaleɛ no mu agye awaleɛ no ɔno ne wɔfa na ɔfa ɔgye awaleɛ no kɔto n'anim yɛde kɔto n'anim no yɛforoka ɛkɔ ɔpapa no ɔne wɔfa no ni a ɔwɔ tɛpa yɛforoka yɛkɔɔyɛ no ebi akɔto n'anim na yɛsa aba back na ɔma no yɛ sɛ ɔde ne bɛkasa nti akyi ɔne kasa ma ɔka kyerɛ sɛ ɛnsɛm a yɛde bɛto n'anim nyinaa no ɔbaa no anka sɛ baako koraa no ɛyɛ ntorɔ ɔgye to mu ɔbaa no agye atom sɛ saa nneɛma no nyinaa wɔde yɛ wo wagye ato mu sɛ ɛnyɛ ntorɔ ma naa ne ka kyerɛ me no wɔfa no sɛ wagye ato mu saa nti ɔde na kasa paa nti no biribia si a mensan frɛ no nti no no week time ɛhɔ a bi ɔno ɔyɛ adeɛ a all of a sudden na ɔstate obiaa nyɛ no hwee o yɛwɔ fie o naa menni wɔ fie o naa no na bufo no ba nti wo ne wɔfa no maame no moforo kaa kɔɔ tɛpa hɔ na kaa no mkɔhwe hɔ a kamawu nkwasi awuo
na mo friends yi wo fa na wo di akiri kura ne mo ko ye no so onim se wo jimi fo sa ah wo fa na wo kana se mo nso ayo oni ye ko ye no ye wo fa ono nso ye je wale no on so ta wo wachi ono kura ye chiame ono ye chiame e wo ho ade na ze na one on pebi ya sorry na me nya ko na maame na afre me me yeko nu yebusa me se ho na afre me se maame itu maame zuru nya se ade nche no o afre I say we there ya force so na say normal issue on so ade bi ho make say da ma bonsam bi na me ntiase se enza sa o maame frɛ wo Emma se waka se eyi me mami enim na se when wo frame no ekupi ye sofo enim ama sofo no ne kasa apa atwi enim ama ye se o mepa mami acho amotu aso mpenfo bi mari bi se o mepa mami acho to pone chi no still a do ya no ye eche no kura de chiri kura de me mami no so ye mari yoka mari committee wo ya so dem se ma me tia so mo ni se onim do ye ya so mo yinim de ye ho ye ka ba bo ne sintrase na ma me kura no okun ye kura on kun no sem basa me na na se ja ye e ba ne se no na asi akwa too much ade chiri kura de obufu na mo ama me kufia obi ankasa ne yonko obi ankasa no ko yonko ni ada na ade achi saa ni adane ade achi na chi ko to mp3 bia abetu fio o kicha ni sin nchen woni me kasa ntino ura bedroom ni sin nchen ura bath ni sin nchen no bedroom no utimi esususu e woni ne tifisa no ade ja na me bedroom no na me see too much ara me sa me ntade ehia me me fi hono e woni the following day me ne me wo fa ne me ma me e ko wapa anim o mu fie ka kyerɛ de ekosuniye ya mana yawe na esi no ma sam ne mefuru amoma yawe sama sam ne mefuru tinu achi no ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔbɛba bi ho yɛn ebusua ne yɛn ebusua ba bi ebihia ne aka asɛm no ama me ka me nsim bi nyinaa sɛ maka ne yɛ yi na yɛ de bɔ ne sɛ na okuna kan na wo sum sɛ sɛ na wo so ka hɔ na no bu mutuje wanya nani mo mre kon bi on kan party bia si na mayi ntino wo yesa wa ka sakra ema ne bra panyi a ono enam oba no so na ne bra panyi na nya adwuma wo man na no twimpra no anya adwuma ye ono kura no aseme kadu bia bi no yese bia be ma pa na wase me wabotre no ono anku on so sane ma no obre wo ye cheme no anku on so so ono anku abono. Okay, bema so wase mu ma me kakra. Ye bema kwa ma wo ma me soso. Wa bekyere ne na si de adi no a na nenye ho. Na abusuafo a mo hwe Sompa FM ene mutie Sompa FM na mo hwe Sompa TV no. Mo hunu bema wote afidie ni ma o kasai. Mo hunu mfoni ni nyina. Sabe wonye atantade ya esese ye de ensem edi no. To da bia be ma bi ye de nsem bi bedi no anasa bia ku anya ado a wo hwe no hwe na aja ya fa no sa na be ma we de ka wo ye be ma ka se wo ba ekrokro no pa na nso ye de asem we edi no ya me na okay ba pa nyine Brian sorry bra na wase no aye ne ma bi sese be men asmo woken emom wose oba no chew pade en ten Asem Mpe Nipa adwumadie na mo asogu so ewo Sompa FM na mo ni so eguso wo Sompa TV Sompa FM no 93.1 ye mama mi kwa na wono so kakra wo no ode asoso
wohwɛ abrante ne maame yi a na kyerɛ sɛ ne maame paa no wɔsɛre maame yi ba panyini yɛma wakɔ aba paakyɛ wode sɛ yɛnya awoɔ yee okay sɛ ɔba yi sɛ wɔfiri bɛkɔa no deɛ na so wɔfiri bɛkɔa gye sɛ bɛrima baako pɛ ɛna kaa sɛ ne papa ɛfiri kɔnɔngo ne maame firi nkaweɛ na ɔno ankasa firi dwo so okay yɛnya awoɔ ɛsɛ ne woka sɛm to wa na ɛhunu adɔfo ɛno kakra bɛ na wɔka ka ɔba yi deɛ ho ne a akɔ so wɔwɔ fa mu a ɛha wɔ ɔka sɛ ɔyɛ anwene no anha me kyerɛ sɛ menim sɛ nipa biara yɛ nipa ɛyɛ madwene sɛ mebɔ mpa sɛ nyame ɛyɛ nyame paa nyina ɛyɛ nyame paa ɛwu baabi a mpa yɛ baa no no sɛ di mfie na ansa na wɔyɛ dɛ ɛba so na sɛ mfie na mu na baayɛ ne onim wangorɔ mada dze duru yɛ ɔbɛhyɛ me no watɔ ade abɛkyɛ me ɛnya sɛ nketewa odi dwa de brɛ me ne ade nti nkwadafo bi koraa ka kyerɛ me sɛ anwene na ama ɔba bɛrima baako paa odi nka wo pakɔware no so na so mu na ayɛ nipa mpora sɛ abaya ne si yɛ me ne deɛ bi mu ɛbaa ne ka ho wɔ firi ama aka ɔno gwanti me fa ne sɛ ɔbaa ade aka de wɔ firi mu no ni sa ɛno deɛ menyɛ correction kakra ma me in most cases ne ya na bi a ɛyɛ kwan ne tenten mu no ɛna ya na yɛde ka sa na sɛbe obi mu ahonani bi abɔmfi a yɛ nyinaa yɛ Ghana mama nti yɛyɛ program so deɛ discrimination yɛmpɛ mmom tɔda bi a asɛm bɛba na wopɛ ka akɔ no nneɛma bi a na ɛtete sesa nti a wotoa so nti kyerɛ mede me mase ho adanse a te sɛ ame mfa ne ni agorɔ odi dwa bɛm ne ade nyinaa ame mfa ne ni agorɔ nti aware ba so akyi na afei ho sɛ nneɛma asesa mada de ɔwo hyɛ me nyinaa korɛ ma bɔ ne nka kyɛde no bɔ abɛka ho ɛfa ne saa nti meda mente hwee biaa mpa a wɔn ma kɔ me mpa a me bɔ ase Nyankopɔn hyɛ ho no gya me nyame na nto me nan so na awo bi anya mpie mu sese e bɔ mpa ya enti frɛ sɛ wɔn nya bɛ afe ne fa ɛna me bɛ ba sɛ anti asɛm ho asɛm wo se yɛnkɔ fi ne fra so leba yɛnkɔ fi die fra e bɛdu fi no se ade ali zili yɛ me na sɛ adan wo se wɔn me tete sɛ frɛ sɛ house boy omu ba kokra na okra de ode betum kwana na ha me na msa me lezi ma ene den no de na betum ala ba ne sei e kwana me sere la de na ha na me de wode ma se betum no se hwe en se o ka won na san kitwa do no aka ne se ma se o ka na ye so o mu no o ba bo o mu e ware wie ya o ndi mu sika koto e friends e plot wie ye pe e no se san suban afi on koto e washing machine ma no on koto dining table ne chairs ma no machine on de pomade no so fa ba ko le sifie na waponta be fia abe ye adwuma ne go fie ndo nya asa de na ma afi so me so eni se friends obi di maduane bi obedwuma ma me nchen on kan che me se obi fie ni se me frɛ no am se asa on so le ra se ne se oba no be fie a nza sa wo frɛ no enti o ka ka sa me se we na se mbe ni okay o ka mate enti me ma se me frɛ masen me frɛ no so o ba so kwesi ala o sa me ho mfa me se me tumi ko asɔre opon fefi emi sa de ekwa no nti ama abasa na me hwɛ ne mama si ama se kan wu san frɛ no wa ama te wa ama na ma yefro ka akɔ tepa ne wa ne papa nua no ho tepa e da se me nyina ekɔtu n'anim a ɔno nso yɛ se ne ba ya to ontu mento be frɛ no bi sa no frɛ no bi sa ɔno no te se wagye ne nyina atum sɛ yampa na ɔka kyɛn se no mpo me pe kyɛw na ɔpɛ yɛ sofo yɛ ba no ne umi bo be pa yɛ kyɛw e be pa me kyɛw afa pa me kyɛw no ka kyɛn se me de Kristo ko de bɔ ne akyɛ se me wa be pa kyɛw magina to mmom sɛ ɔnkɔ yɛ bio mu ne ade a hia me no so onye bio afei de no wachi de nyɛ mbe ba de agogwa so kora aso sen de di ka ba yɛ sa ɔka wase ba no ko bo man ya ɔka no papa ne kyɛw de ya kyɛw ka se me de e ka se me pa kyɛw ma pa kyɛw me de enye ma dwenya sa na afei ano ya na ɛyɛ din yo enti e ba sa no na na de papa no free anwona ba e me de kɔto ba ko ne mo tepa ne papa ko anwona oni ha ti ma yɛ di sa no ko so papa ne fra anwona ba bi sa papa ne fra anwona ba yɛ no one religious mess still e koso no waka wan asem sei was one friend me call ko man akwa ba won say wan asem na me ne friend say me nua ba akokɔ yi so ka so ta wore ne waka ware no
me ne no ko ko bisa pa no asem say asem a woni say yesi ne ni kunentam ya ko ka che woni ya no wotepa na wo be wabo amane wosia wo kakra che mo amra me mai na ese no waka ho asem say wosin bisa le wo so be pa che na me say ne de wo ya na wo yo nti gebe timi a nka mo separate ebe se ne ya ware mo bufu e koso ekum epra eno nko na e koso we wiase se ya enka ne hu obi na obi ntam ese ya jana man koso ne de nyasa ana se obi kuna na so obi kura no nti o mo separate kakra na o ma ko man to ne ntu obi ntu bafo na afoto ne ba wi a na se ne ma to ya o ma sa aka abom na papa sa na de be na de abu ntokwa na ba me so sika sem o obi se na so wanya ma na ya ntokwa ne sika sem de a ne be ka se ne be se ne dan a wo ye no ehu fence sika na wo pa ko ye eni nti be ma wo ko sika no ono sika se na ye mu be ma no na ne twempra no enam so mo sifie mienu sisi ya me ka se nti e ba sa no ka se ne jere ne ye sore ye ne ye ba e ba bi one be ka so na nkasa sela de na kwa so ana e ko so ne se mbe sa ne ma odi be fie do be fie no ye ko busu papa na wo ka chense de mbe ka che ona wan kan wo hwe no se me ba na se ne be fie awari ni mo me mo ntore nsa ma oba no de ko so ahwe na ko to nsa ada won mechi no ja police station to abefiri se de ho no na busu na fo iba ya o mo no ye be hia ye embu ye no obi yente ko se papa nyi bi mpo na obeka ya se ma ya ngoni ma mi obeta ma ye na ye same kan me be kan na se mu nyina abaya yi an kan de enimu no so kan de a odi mi bia kan na se ko to dugu fom se opachew okay mame ye da wase na say ba panyine ne de wo mu a eye ne ya pa ne se ono atim ne ba wo no na se etinti mrama ne se be man be fia woni kwa se ofre no afi bribi ofre no o ka kire ne se wo ma me woni nyansa sa de enche na wo ofre wo okay na say obey asma moto aso nyina nia ye papa wo mu na se ene kakra bi no obu nkotodwe krokra na wapacha kakra bi ye se bibi kura ne wafa panyina kura so bu nkotodwe pa cha ma menya sarete yo awusiafo moma asemu omna samwa ya ban ye bekro yo kantan kranka bema eguso efre oba no se de be na yane no bedi nkomo na yesre minim se bi anka ombetimi afre afaha yo obefre afo no ani fon so na yahwe se de nyama bi siako yo Sumpana 3.1. Okay. Oma yenin komo. Hello. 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 Adesai. Pacho Lizini. Yeah, Lizzie. Sumpana 3.1. Okay. Yama technicians no enkoso na yenhwade. Evesre technicians no moye kakra na yese yenu abana ye ready say on ye bekasa na mama yenhwe so de be na ne no be fam from mu na 3.1. amanfo atnenka. Hello. Hello. Okay. Yam fa phone for front try here. O hina yere say o phone no. You. Chief producer my atia say you.
Bema wusu kantankanka wayeshi. Okay. Mama yenhwe. Hello. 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 Yeah. Hello. Hello. Sumpana 3.1. Motie Sumpa 3.1. Mo hwe Sumpa TV. Asem Mpe Nipa dwumadie na moaso eguso no. Yedi ho ya pa atiefo ne ahwefo mfa nche se ba ne no entimi emfa emframa mu. Yesesen yansa kakra ne ahwade. Me wogide se ne tibia no. Yansa ebeka no. Na kasa. O bibi ebeka. Ye wedding we and ska krabai. I made it to land. Scan kwaji in Sakano. I said Koto Bank. The Koto Bank no. Ni some months I don't say yinkui. And the friend be I recommend it land be yankomoto. The Koto land no. 2 plots. Land non crata simina no. Mia and maybe bia. You na Saka pipes no. And I mean man say Ofankusi. Ofankusi. Na emu e kakra no mu. Be samas be toso. E ma me chen se bise mu sasa krata no. Duku mi amere. Enkra me ka no agro lai. Na e ba ne sa no. Aso on be so bi kwa yi ade na mahwe. Ono ade na kosie. Na omemi hu enkrata keke kra no besi mi hu ade no no otu sheda ene wochina no kaka on na la pipes me de yende pipes me de yede ahun nti one day bi anapa na me bufu ye mi serious on so say okay, hold on fire. Hello. Yeah, mama is here to say me hoye pa Adaruma, Bema Same, Bema, one in the water, no, one in the water, you know, or the Asem Mpe Nipa Hana, or two Asem Mpe and a few so pa, until I answer a beppo chakwana yet ye, also near walk catcher, a begafone, a phone yet ye funina. Wadaruma, was so no water na a quambia out in Namson, and no day. Ode makoso na ni anu asan apacho ode makoso na ni asan apacho wada romade na woka e de akire wasemu charges na de doso yo okay de dika no wose ono be ware no waka say oba behwe ba bia wote na woka kire ne say ma wo ma ofo buy na oba na ne be ma bi na hye dem na nso sabre no ne wo atena se atintima wade bibia na ne be ma bi na hye dem ma eye kasakasa kura ma be ma na opempem no kakra ma fi wodan hoto fom pa ne chew se wonya bibia mfa chew enu achi no chese wani nso no kura ne maame owo no kura no o mpese maame no ebe fre no sika munya no waware ni mu no mo de koto plot na opese ohunu sade ewusi ye nkrata no a chese bibi kakra bia na aye abufuo bibi kura na sabe anya ado a na yire no oba ho kura na chese odo na wo no se na de ne monyo na chese ayese ne ponko no won kontem no so charge baako afi wano tietia no basa kakra bia wunim nyansa o ma me nim nyansa se o mo kotepa ma wo pa chew pa de wo so ya de wo ho pa na nso
kyese wo mfa ne nye hwehwehwehwe waya de kura wakɔka no ebia na wotwe baako na wonso gya no wo fie hɔnom na aye atete sempi to we mame nsem hwanyan wadaroma de ha dwe kese kura na sɛ wano kura tietia ne maame sɛ maame ne sɛ bia nya do a ɔno okum ne kunu oni menyansa ne ade we no ne nsɛm a ɔde agu hɔ nti de anu ye bia wo bia no fama yo Sumpana 3.1. Okay. So dear, nneɛma asi di hwam fa telephone sɛm ho na ahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ kyɛwpa kɛseɛ paa na yɛde ɛma mo na nka megyina afidie so na yɛde kyɛwpa ma yɛ nnuaba yi so bɛyɛ yi a anka yɛbɛma chief producer de kyɛwpa ma no na nka yɛato nsa frɛ ne sɛ wɔkyena ka ɔmmra na ɔno so mbɛkyerɛ n'ase mu na yɛnhwɛ nti chief producer yo so ɔne na kasa technicians no we deɛ yɛso yɛdi mu dwumadie no ho yɛ kakra fi sɛ wodi dwuma no ba no saa ɛyɛ ababubuo paa na mɛlɔ yɛ aka kyerɛ me sɛ obi toa no asɛm so kyerɛ me na mehu deɛ ɛda side a menka sɛ yɛ nokorɛ de a sɛ yɛ nokorɛ de a saa na melɔya akyerɛ me mɛka sɛ bɛrima yɛ aka sɛ n'ano atiatia ne maame aka sɛ ne maame ne kum no kuro sɛ na kyerɛ sɛ ayɛ sɛ ɔntumi nka saa well nanso bɛrima yɛ kyerɛ sɛ bɛrima ne ne maame kyerɛ sɛ kyɛwpa kakra bi na ne nkotodwe gu fam na kyerɛ sɛ nipa wɔnyɛ ade a wɔmpa ho kyɛw nti sɛ ɔbaa yi ɔpa kyɛw de a na more or less asɛm ni danseɛ atwa ho baabi yɛ danseɛ na kyerɛ sɛ ɔbaa yi na da bi a mɛka sɛ wo ne nipa san na da bi a ɔpa kyɛw so a na ɔbu kwase a wo ne nipa san na ɔno wɔma wo mpa ne kyɛw bi da biaa mepa kyɛw aberante bi a mene de kɔsi awasa ɔsɛ yɛfrɛ no kwamefo ɔne da biaa ɔsɛ asɛm no ɔde hɛsɛ so a agya mede kwamefo medi fɔ momfa nkyɛm na wode kwamefo so ane no so yɛ papa same wo ne ɔmaame ma ɔka kyerɛ abadwafoɔ ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ saa nsɛm a modane gu afidie so nyinaa ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔbaa no ɛde adiw anaa wɔde adiw maame bɛma same ɛbaa panyini ɛte saa nsɛm no nyinaa yɛ nokorɛ sɛ wɔbɛɛ wɔde asɛm ɛdi wo baa didi wo so so nkanya nokorɛ anka mmerɛ ɛhyiaeɛ no wɔbɛka sɛ bi a asɛm wei deɛ ɛnyɛ nokorɛ nti bi a Sumpana 3.1. wɔkotobia sɛ abadwafoɔ ɛmoamɔ mpana se ne ne kunu kyɛw nti sɛ mene hɔ bi ɔbɛma na abɛka yo sɛ wo ne obi nya asɛm na ɔto a n'asɛm so wie yɛ nkotodwe gu fam korokrade a na kyɛ sɛ wagye atom asɛm bɛma yɛtoa so nyinaa na mɛka sɛ ɛneɛ na ɛyɛ sunsum bi na agyegye ɔbaa yi ɛwɔ n'awade mu anaa ɛfiri sɛ ɔmo no sɛdeɛ madi ka aka no sɛ bɛma wei nyɛ bɛma sɛbesɛbe ɛnyɛ ado a ɔho yɛtete ne sa tantaneɛ bi bɛma yɛ sɛdeɛ bɛma bɛsi ayɛ bɛma ano ayɛte hɔ yi na afei ade menya nhunu ɔbaa no deɛ menya nhunu ɔbaa no sɛ wɔ buroni baa anaasɛ wɔ bibini baa no menya nhunu deɛ nanso tɔda bi a wokɔ dɛ bɛma bi tete ne yera
uhunu be man na hunu oba no a na bia de obeka say disa we de chese wato hwe wade na to ebi so oba bi o ko hunu pa na se be ma etete no na okay I was there for arode wa yire oba na nya kwai ankasa mana amfam frema mu de na na roma nsemi enya wonwa kakra se be ma we na yede no feje musa no na roma na me da se wonwa me yoba me wani ana me wo bibia ai na waka samate fasi ho amesro be ma ya wote ya ahwefo a wo mo hwe Sompa TV ehwe no na fenso wo mo Facebook and YouTube no mo hwe Sompa TV no me gidi ye se obi abedi adanse se be me ya wote ase no se odi ni di wachi epia enya ade abeje anim go ase da bida on fere da biara danso se woni na ekwa bedwam fi se de nyankopon be bo be ma ne ho ofe minim nana ne niema wo mpemu de ne mema yo wo mpemu no minim bat no crowd en cafe na ka bibi adaro ma ka bibi pa na no pompro ho aha minim no na wo hwe ne physical ma no bo charge a yes we need man bi ni o hwe me ne me ma o hwe me ne ya na no so ka ho bi aha mon kan no na mo de abi onye se on hwe se o mo scan to aduane ni o konkode no so ho eya na no so hia ma ne pa okay na oba bia asema ye ken menua be me ne maami aka ne de ye nua ba na enya akwanya fi se ye nhoma no na etititom kakra na ebrebe ba me na kasa na mom no sete sa de a eti se de wo ken de menim bia oba bi wo ho a wosi so a ne niema yom na brabo mo ne bia be ma obefa no na bi kura onfa anasa wongro emema dodo na mom otimi nya be ma ba ku bia one ni san ye no otimi pia no ma enani gye wompem ma sa mpem agudie no ya ade a ye nidi ho aglo entie bia sa de na be ma na one ni san ye na nasa de make me nua be ma ka se wo be fa no no one be ma bi ahyehye ho bia de sa be ma no ye ma no no ohu se bia ye nua be ma ye obetena ase no ne ye sa de ni bi ma ne nti no ama abri bia no eya obi wo ho a ware kra wonu ne ho se ekire no okowale ye ebi said de na wo hwehwe se ne nsa beka no onya asa de no wo na ware anim nti no abri bia no na aye de aye wotan ena me nua ban so me hwe bra ye nua ban mai kasa anim no wabo a watimi asi efie mu mienu ena wo ne stone so a wote ano e ma ne dodo da wo ho a ware na wote ase no wo mpen so bia na ajapade bi nti ohun se wo twe ne ho afi na o se twa afa ne kunu na cha yedai akwa mpena na we se ne de ase ajapade bia apart from sa asase na o matodo o kire se ajapade bia nhye da nyede MPM na mi hu ade kodie nti ebe ma oba warefo ase magye atum se be memewale no meni ni betu anamo na afi wasa be dan wo tamfo se de ye nua be me kan se te sa de wasa be dan wo tamfo no se bi wo bia ni ho wale ne tamfo na ye ko wale ne ye wale wo dom na afi no enfie mienu pepepa na se enfie mienu achi kakra bi na ase nipa na be ye wo tamfo enkomodie kura no onya ade a woni ni de wakoto MP3 na wo tie nwom na wo de na ye wadanfo ne ade a na emu orem na ye kan nyina so no honhom fam nso no bibi betimi ate akire me na wase ahwefo ne atiefo modawroma ye de aso tie no na ye de ani fam ye de aso tie no na ye de ani fam ma mi di dance pepe se abra wo bayi ne bayi nyanye ne ho ade no bu no pa Mother's Day oto ade be che no okrokro no wajege ne so na akiri ye ne bayi ye ne ho ade no na me ne matinkense oba bi se me ne ba ma bi twempana emfie nkono ya nkonda ya ware ya bosome nan na wade ne buye abusuafo ya na kotibo mobum kwawo ya ka no ya momye nko back honhum mu nsam emfie nkono wone ba ma na nkonda
oba no wo Lake Road no ton drinks bi wo free aputuoja ekwa bi jan kwanta no benkum ho oseme ne be ma etena mfie bebre entokwa bi antida oye me ho ade no be ma bi ka kire oba wo de na chi se okura me na wo twempon na me ne agye na me ye ho ade ya wo de be afi kura de ne ma kura atimani so abusafo edene edoti be ma ni so ana oba ni so yiraw sa enti me papa ajakra wanya ne be bi kro ta no dumase o se ka be ma wo kwa wade a kwa bi sansa Asem enti be ma yeboa me de be ma wotiwe pa na be oba de na na prepre no bra na wo kɔ no ho no wa nu no ho kra no ba tu ni na wo no se de na monyo ye nyamfa agro no kra hyehyɛ so na nka bia maka se kotoko ne house bia house modern no wo soro na kotoko modern wo soro na wa bre na oba no megidi se bia mi hunu ne dade bia ne pre ma be kosoro ye program yi mu no ye se danka sentia wo bisa na on se to da bia ebi no mutana program no so na ye de anu aye ma e jama manfo pi in most cases ya na me ye bo aferi madwen mu asem na beto ho e na ye cheche asem no kwa ni kan na ye hunu ne tobre ye de ye bo tai pa ne se ye ka be me no ba ibom bio na ye yi a ka onyankopon obehia ye so what they make enti be ma ye bo a we de wo ba no wo sen ne be kasa de na ye pempa asem no ye pempa no na ya hwe ini dance ye create me e wai ho ba bi e de ye dance nana ye dance o se oba no ebeba ne de ye watwe ye mu a na ye ko aware mu ene mpra twe mu a sometimes ye na mpna twe e desena wade o mpra twe e desena wade wasofo nyina etie wonti me de we de what I say enu ne ediba Kristo mu eti se wasofo ro Asem Mpe Nipa nyina etie o so se mpra twe de cha wade a na wade uruma me de o se ade what bi da what can be kura say obi no obi atena 9 years entoko ensi oye ne ho ade abosome na won se wade ne buye be ma bi kura say oba de wo ko ho aye say ye chew no ene na ya na na da bia me de ko fa ne say on se empratwe no on se empratwe no ka mu kura ne timidi do efu mu timidi do ofrofo sko timidi do ana aware no wonim se obetre ho awie na de me che watase wanya betre ho awie eti se ka oba aka oba be maun kiss ana oba je oba gi no asesa one odina kwatana fie enkura bem ona esensuo ona osi niema eti de na kempra be ye wo no eyiri enye wo saa ana ekunu enye wo saa eti be ma no oba wale ya increase for marriage no esoti pa na de ekani nyina se enam so oba ne mantie bebo compare ko he de sie be me want to ne boase be me manim pentem ento America bone want to ne boase bibie timisi nana bibie timisi o mompaye enye be oba nko na so mompaye o se be ma na didi na ekebeka che so mompaye eti se oba ade di be ma so mompa no to ne boase mane kase bebre na nyankopon ya do so oba no bepi mu a yebehu be biere befa me da se pi se oba ne be ma ware na tinkin sese ya na mo suspect oba ne nkrofo na be ma na nkrofo eno de agina afa se oba ni mistakes badia na otimu se kasatre dia koso se kasatre life one and say physical na say na physical forces bi na be na yire ka asem bi se be man oba no di kan wo boyfriend ya na ne wada uruma se wo wole ndia ne kan unu se obekọ n'echi but wo hunu se oba wo be ma ene ne twempra na se okonya ekunu sene ka wade ya na wada uruma se wonti ma anye die be empra ne dia na wase me taka sem we se wo yire ne boyfriend ya ne na ni gine ho pa so wo ya woni ahoto na nyamisha pia Asem Pa na make no
osikani owo krom so otuna ni tesi oyire so na nyame amamu a obanyum no kura hyew osikani owo krom otuna yiri si we otuna ni si wo yira na ne gi sika ho a na se otufiri krom mam hwe statement menye statement ni osikani owo krom otuna ni si wo yira opesika ho a gi se nyambe bem omona sa mo bem a Kata chome dashi. Ayere pa. Ba meye otifwe enza se oba ejojo no. Na ade. Wetin dey cause am? Akuri. Amante ya hwefo mo hwe. Yesua de o. Fe amante yesua de. Ayo. Enne sa de o ya to obi a ofere so de beba. But the bands were Babuao papa. Ya na obi wa ha na wa asem ni wa so akọ ade obema ho se wa mfa ma we wudi asem Omre eto da bi kura na bi no mokeka na ono yiri nya asem osusu ton asem na ha asem ya de ye wona timo pa wuhia ayi anoma kura opese obora ade we bema wa bro bema na to em se sam ne sam na to wa bro ne hu ma firi ni mu hwe obi anu wate sika ware ne tamfo da ansa na be ware oba bia na bema bia no odo no edi kan ansa o tamfo do oba de na wate sika kwa e good say wo kan bibi say one nipa bia oni ni san ya wata we say onya ngu no nyese migu awade hwe maka twa se awade akum nipa cha accident e wo kwa bi so na eno no ye hunti ye ntimi nkan sa accident e wo kwa na sa si a wo kan nipa se aka we wi ase no nipa be 10 na ewu but as aware asem na wonim hwe be man hwe situation wo kom from day one no a woni be man ni san ye no according to Bema you. According to Bema, you ho. Na wo ko obe. Satan no obe Bema ene na di nkoma kwa kire a say marriage yi na no mo no so. Ade ben kwa. Masa no ya ma nanti munye de ne ko. Bema o ya de no ni madwuma. On se drum maybe na to na se wo ko ba bi na se nipa ne ka se ma drum maybe asa no ma na yo mu ahodo. Ka ko ho. E wa ahodo hwe woni oba ate. Woni na kasa fitia wi a. Emu ye eduanadwo a agodu na dem pese mba wo. Dabi memma. Dabi na to so tra ye. Uyo obi ani madwuma kọ oba ko hu yeso fifufu ne hu nsaman na enso ade bu ohu a eboa wo ba man so kwa bi so mo no wo ni nkwankwanta ba me wako pa he at the same time wo san ko fi okra na upon ya tum na san kuri war and against law against 3.1 what we war na esisi ne so se esisi ne so se onko hu bibi okwa so na be metempa so here boss shot edume be nyankopon okasa kire ye ne o dume bi akoforo ka bi a ka no bedu asa da ka no wa manta ka ba akopɛ wo ye so okofo a ye nipa no obi asa wa ba be him eye fama nyame me da bia me ka me so kopɛ oba wo fro oba na ka se me pɛ o ma me wo te hene ade no wampɛ wa da nyame ase wo kɔtɔ aduana ko na sasa da nyame ase wo kɔfro ka na se aye ma da nyame ase oba wo pɛ so oba wa no so wa anwale wa da nyame ase because ye ni da nyame 3.1 ba man aware yi oba ne ma de ne wo tie ne a opa womra oba ba ne pa so oba ni tie ne a mo se fa nzai lazy eno lizie wo tie pa mbo mo de na bra obeba na ye nya hu wa no asem nti no nanso kwan bi so no maami wo to so nya kola hono ne ba kwa maami wo se ne ba ba mani ade asem kwa ne ba ye hwe de me be kan se omuno etselpa baako tselpa mienu tselpa miensa tselpa nan tselpa no akyere se oba egi tum se me
kyerɛ sɛ chopper no pɛmpɛ so ɔbɛ ɔnye ntumi sɛ wapa akyɛ wo because wɔ ne yɛ nuro oh sɛ maame so aka chopper maame aka enti deɛ wo ka sɛ mɛnte deɛ wo ka sɛ wo lawyer sese no ɛno ne yɛde yɛ adwuma sese sɛ tsade na mmom me deɛ meka ne bɛma baako no o providing dada na fɛdeɛ bɛ ne kɔba yɛ free so bɛte bayira ho mam yɛ afɛdeɛ wɔ so wɔ dwale na shower nsuo kura bogu a na afɛ ayɛ atɛbdidie akɔ akɔsi ne maame so akɔ akɔsi na sɛ bebronsam kɔ fɛre na se ɔbaa wuti a bɔmɔde na bra wa amade a yɛbɛ asɛm bɛ bi yɛde bɛkɔ no mɛna mede ahyɛ ayi gya bi yɛ a mempɛ sɛ yɛbɛwu na nka asɛm wɔ deɛ nka ɛtintontan hwɛ ma menka asɛm kyɛw ɔbaa woware bɛma nyɛ ɔna awo no anyɛ ɔna awo no wɔ kwan bi so na sɛbi mpɛdu sɛ watwa akɔkɔduru baabi te sɛ deɛ ɔmo kan sɛ te saa mpa a watwa akɔkɔduru baabi ama sɛbi bɛrima yi a ɔbaa yi ne maame sɛbi ɔgu sɛbi ne bɛrima mu nsuo ɔbɛrima wɔte hɔ ɔbɛrima afom ɔnyɛ bɛrima afom menim mmeranteɛ ne eduru mmerɛ bi a deɛ ne sɔfo ka no ɛne deɛ me nua baa yi ka yi nneɛma wei no wodwene ho a anwea ne ɛkɔyɛ sɛ spirit bi na edi akyiri kɔ ɔbaa no eduru mmerɛ bi a ne ɔba na eyi so ɛno ti na eduru mmerɛ bi a ɔpa akyɛw nanso ɛtoatoa so dodo hwɛ sɛ wankasankasa waduru baabi a sɛbe taama no so a ɛde nkora agorɔ ɛde nkora ba fie wɔba wo ho a wɔsɛ kaa ho na sɛ wopɛ gidigidi no bɛma nso nkɔkɔ no slow na anya yi no tu nan a na yɛ ase sɔ adai ɛmmerante ɛmɛ deɛ ka meka nyinaa ne sɛ ɔbaa no ɛnu olizi meboa wɔma mmɔden no wɔmmra sɛ wɔba yɛtie na sɛ deɛ wasan ba so so aba so a yɛne ne bɛkasa mekora mpo de kasa no yɛne ne kasa wie kora na still wɔmmra ha okay mama menhwɛ sɛ maame lizi no wɔ so a hello hello and so no the free so better Sampa 93.1. okay ogyina so na menhu sɛ wires na ɛde ade no fɛ wiem no biribi atɛkyema de a okay hello okay Mengo. Omo. I mean, I feel me de belande. Me de ba we de mingu no na yenwa ba no mesra no. Mrante no ma bi ho no ma wo hwe ne se no. Ya na ye ne nye ne honam ne moja. Sampa 93.1. Obey ye ka ware ne mprantwe no. Mrante eduru me bi ho no ma wo hwe mpran. Abafu no mata ba bi no mo mfa ho sa wo. Omo nim se no de ya. Wo mo lemu. Aha, mo nsa no che se wo ne lemu. Wo ne lemu. Yo, hello. Hello. The great disappointment. Okay. Oh, it's a man here. I'm practicing. They're not so full can. So for the board. What can they are doing? Watch it. I'm practicing. Yeah, now, something to be a mumu. Baby, I'm a castle who's a bema take care no bat in a general muna. Nay, one bishop. I am free. Swung. Onion and tap. Aha, onion and tap. Now, because take care of my friend's school fees were the but in practically they reading. Oh, quite bishop. Practically all kind of Oh, now, the Rebecca can say.
ya na edumre bi a onya de kawa ne hye oba ne say bi enye honhom ko a obi wo ho a wo de kawa hye na afede wa ba ne say afede wa ba ye me de me pɛ enam de ya no so wo ho tie enti fa ni nyina nkɔ hye spirit na mmom ba ma no oba ne ma ye nti no na mmom sɛ te sade a na ye ku aye no wo pa kye wo di atam na wo pa kye o ma me ka sem so emrante etie na de bi ye so na me di na tam ya ka ya na mabu nkotodwe na me bu ye no as kyerɛ enye mani da ho bi a mfumso bi na aba ade kwɔkye ya na masa the same thing ma pa kye masa eno de amwa eni da ho ade etimi de mpesa me kan sɛ oba no ye frɛ na ye sɛ omra kyena aha na ya nye visa baby wote ne ya nye visa omra sɛ nti saa sɛ de yakɔ no oba mai ayi na ware no mo sika na mo de kɔtɔ proto mienu nyame apata ni tiri yakɔte akam Ghana fo ma ne binum ana de yakɔ so wɔ Ghana no saa na te sɛbe prejudice ade no wɔkɔɔ no anye ye tuye na wɔ ne yam wɔkɔɔ no wanya faso bia ne yɛnware ne yenya sika mfa kɔtɔ yi so ɛno na ya na ya na wɔtene na wɔ ne yam ayɛ saa na mo ba ma ne nyina wayɛ sa mo ba ma kɔ asɔle na wanhyɛ do wo sha fada ba ma wabrɛ o nanso kan wakoma to saa na wontimi nkɔ ha wa ba ne de ɛsɛ ne tie bia bɛhwɛ na na wontimi nkɔ bɛɛ de wɔba bu aba mu saa wontimi nkɔ ɛbɛsɛ ɔba ne ba ne sɛ bia so nsɛm wɔ din na ebu mu ɔba no bɛkyɛ ne de ne de tale ne ehwɛ abusua tu abusua because maame no wɔse ne ba bɛɛ mani edum bi a mo mehwɛ hɔ nso ye emom yɛnhwɛ baako pɛ ya yɛnhwɛ de ɔba bɛka no yɛsɛ amfo ne hyɛ ne nto aso ɛno na sɛbe yɛbɛhwɛ na de ne ho akyerɛ no ne yɛka bibua no okay sɛ te saa paa de a na wo yɛ na wo patcho na yɛ na patcho de yɛbɛka yɛbɛka on sɛ asɛm bi betumi akɔ so one word bi ɔba bɛka ɛwɔ ɔba wo ne bɛma wo ne ɔba nhyia yim ama sɛbe ɛnya ado a bɛma panyine wate akɔda koraa wobɛnwan na wɔn sɛ sɛbe mɛma yɛn bɛma ɛsensɛn yɛnim yi ebi wɔ hɔ yɛfrɛ no ɔbakoma mpanimfoɔ frɛ no ayibakoma yɛ sɛ wokorɔkorɔ paa nsa na wɔma no homere so nti biribi ketekete wɔka kɔwura mu a ɛnoa no nti sɛ somehow ɔba wo ne no wɔyere koraa wokɔ no ho no mede ɛkyerɛ deɛ na wobɛyɛ hɔ no mu deɛ bɛha nnipa adwene sɛ ɛtumi wɔmɔwerɛ nyina tumi twetwe kɔhyɛm okay nti deɛ bɛrima no ɔbaa no yɛɛ no ɔn sɛ ɔsɛ ɔyɛɛ no ɔde ntoma afira no wɔtwa n'ani hwɛɛ da bɛrima no antumi ampere no bio ɔno nso koraa na bɛfrɛ bɛrima no na sɛ ovulation period no adu bɛrima bɛ na ɔno ne deɛ ɛsii saa na ɔda ɛsɛ ɔsɛ ne yera se ne kwase ampanifoɔ bɛtena sɛ ɔmɔ ka asɛm yi kyinkyina bɛrima ɛsɛ wɔmpene bɛrima ɛsɛ wɔmpene sɛ ɔne kunu makuofoɔ bɛkae anyɛ yie ɛna asɔfo bɛkae catechists bɛm biaa wɔ so wɔmpene na ɔbaa no ɔma bere bi twa ntɛm a na gya ɔsiesie ne ho na ɔyiyi ne ho baabi tototo so na bɛrima no baa no kɔɔ ho nti anadwo no wɔprɛprɛ no na ɔbaa no sɛ kwase abɛ na ɛprɛprɛ ɔse mpakyɛ ɔme a kwase a wase wo a wɔsɛ wɔ mpani kwase abɛ na ɛde nsa de nam mesrɛ ho no ɔse mpakyɛ ɔme a ɔse woagyi me paa ɔse megye tom ɛna baako wote ase a kawofa baako yaa wɔkɔgye kwase baako woagyi me paa ɔse mete aseɛ bɛrima ɔba teta dan na mnante ɔda ne to ma wa de wo si pu no to na no yɛ different o enti bɛrima hwɛ wafa yɛ mu sɛ sɛ wɔwie n'ani kɔhwɛ nti ade yɛmfa ma me ade a wabɔ ho ka okay abusuafoɔ nsɛm ha na seesei so wayɛ ne ho adeɛ so yɛbɛka kyerɛw sɛ gye sɛ adwamammɔ na bɛtete mo ntɛm asɛm adagya adeɛ a ɛhu paa nie wɔka ɛsɛ wɔtu ne na wɔwo wɔsɛ wɔkwaseɛ o ɛngu awadeɛ enti bere bi yesu asuafoɔ no ka kyɛn sɛ yesu ka kyɛ na asuafoɔ sɛ gye sɛ wuo anaasɛ adwamammɔ na bɛtete awadeɛ mu no asuafoɔ ka na agya sɛ nnipa no na yere ntoma asɛm ɛne ɛnsɛ sɛ bɛrima awadeɛ na wɔsɛ awadeɛ no a mmɔka yɛakyekyɛ mfiri so ama wo a wontumi o
asem no ha dwene enti abusuafo sadia yensanka maame no chief producer bema wusu kantankranka modin bi obebo bia wabo na amfa technicians no so abo modin bia na afidie na yede ye adwuma nti megidi se biribi atechema bia yenimidie nyanko ho no mo na nka se de mfidie na yesi aset na we so ye first program bia na kwa wa shi na wutu akomo fofura ukọ ye nyane se ofitin ya na bibia e set utra ho abo je we yesem akonyo medicine yes yesem de ba anti tefo nti mama ye boa ohina yire nana yesremu ma no anya na mota chinchini pa wade pa na brebre ne Nyankopon mo wawade ne bi na dwa ne ahoma so hantan kasafi kasafo enti ekunu no firi wonsa ya na mo asa akotena asori fie na ka na asofo no em ya se omo nka no kore nkyere mo se oba no wunya ekunu na awade na gu odi abra na memisa ne memu yie we de okwa ya ne atwa konkyena ma na yes be so seed be yesi hwe empabo fie ho a okwa no we de opa awie ewure wo ho nyina na wi anwe wo ho nyina aka ho emfa na asofo no nta anka nkyere mo ema bebre Nyankopon ma wo kunu na oba bi wo ho a ekunu anyamene de ma wo no eye once and no more wo chance in marriage eye just one ubodwa na firi wo say wom wo de koto gagauga mpa no oba bi mpa efiri akohwe do oboa aye oka na me ka kire wo oba bi asabe wo te sem se be ma bia mamre fadia ne da bia wo benya be ma be fa se ma no ma de ba no se Nyankopon 93.1 nti ya na uhu a eni kwase ojeja ho sa nti aya fidie wo ye ben akirasem me ne yere wo de kom mapa winya bi ntem na akirasem se wo ka se me ne yere oba ne be ka se mpa cho ne me pese me no kofi woni masem because wa fa ne ma bebre mu fa de ye nyina ya fa bi mu on se wo hwe sofo ya asem a wo kan sofo atimi na sofo asem a wa kan de menim se obenya ho asem pe na ma for sofo se wo bie wa no pa se se bia nya do ampra twen data wa de dia ko esi e wode mu yi sofo e meta se abo na no se hwere ma na nye wono no obo wo de nka ma de omuna sa ma onye sofo e kan na se wo amo no akopɛ o ka se ampra twen no data wa de dia ani na se okay sofo ye man pompro minim se bia wo bo ho pa ye anadwe dia mame na se mai mu hia wade pa na wunu aba Nyankopon boa ma kakra yinim de wo be ka de na nso ni nyina wie ne se chopa bebrebe a wa pa ni nyina no wo hwemu a yemfom so ye ho chopa na opa be mayi mame adene be ma oba pa wade no nya bia na fe wo twentwo no nana ye program ye edi eda so Asem Mpe Nipa nipa na pe ne ho asem ena wo kasa ya wo kan sese anon so said you can opportunity comes but at once nipa makoma na omo opportunities no and as opportunity na ba but to asu mi you ha wo 2 3 obo ho na start cry 30 and opportunity so be ba 3 di amano nana oba bi enya kunu a eti se ye nua ba yi de nyame ya na dom be ma wati we se dem sikan won ne tibedwam a wani mu ngu ase na bia wode ne ho ato de owo ne so de bia owo sesia no wode ne ho ato so se be ma na bia bra na wono na bo no be ma ne nyanduru ho enu nti na bia wo fi se e ma no dodo na no ni nsem obi kakra che ni kunu ne netia wo fi se ona abeda ne be ma wa ware be ma no wo fi o ena na ade we say ye nua be ma na kasa no aso oba ne de ni sika kakra eboa ye e wa aware enim also your point eno no ya ade bia na nka ye nso so na nso me fi se
adeɛ bi ye bɛboa ye mienu de enka oba wo de usika boa wo kunu anase bɛɛma a wo ne no etu aware akwantu a me hun funso bi e wo ho enso ma ne bi wo a wo de ne sika kakra bɛ no otimi gina ne kuranim ka sɛ awale bɛ na bɛ wale me wo na awale me na nyi ono na wale wo na wo sra ne sɛ o mɛware wo oba bi wo ho a wonya 30 32 35 wi a na ho ne ye ne apex age a officer e wo se wonya kunu wale because the colleagues the friends nyina ware nti no wono so hia ware ni bi o hia be ma ni bi na so wonya kawa ne hye ne nsa se pe wa register be ma no empanyimfo ka asem bi se aware emla adwamamo wo ba bi wo ho a wo kunu se de wusi ya no e bi a ono nkwa abonten oba bi officer wonya be ma wo ye dindin bema won keka ne ho anase won fa ne ho enfole wiase mema bi wonum sunu o mo banti no wa fa ne se wolfo e ba ne sei na bema wo da na chi se bia sete sampa se wo ba be foro wo se wo ye ne ho monyo nti na wa se wo tu wo nan e de wo ne yem e ma be bia wo sorry fie bompa ye ne wo hwe television ahodo so ma se de esigo ho mo na epe kunu wo be ho amnika ebi ba krampa ne ye kufa so nyame ya wadom na wadom bi a wo toto na se na ya na nya me wanwa se ne ma na dodo na wo bi kunu na o mo tetale ho wanya bi pa so nani anso wo ba bi ne hwa wan hwe ne kunu yie nti no afiri ne nsa ne mfonso bi nti no ba yanka hunu se opportunity wo we no wo de na bia na e ba akopɛ se wunyame anya wadom na wo ye dwane ahomaso na de nyankopɔn de adom wo na free won sase pe wo ahwe ye kunu di kunu won sanka bi da no wa frati asefo asase so nti no me gina we se so atumi nuama no nyina nyame aye ya dom ya ware ye wo mo so so a afa na wo manya bema bi a wo ne ni tu aware akwantu nkakra ba ba wale se ekunu pa ne ho ona bema o wa akoma adwo ne ho ona nti no so wunya bi a eya so de mu yie nya se ye yo matantan de ba bia be mai wa wo ba tu ne nan a ekowo ne yem na che se be ma ne wa ban montie ne ye o na be na be ma ya ben Sumpana 3.1. be ma se wo ko ba ho no tu ne na wo wa in fact o ba jojo untime nkusina ni hwe esina ni ma ma koi ne ma bebre ne boostu na madwene mu aha na sede nyame ye no ntine no nam no chese wo ye osi cheche maye no ama nya anwode sungu bi wa brabom yo me da se sana wo ho de da so na aba ye so menim de me kan se no kwasem ni ene ma bebre hwe se be ma kura wo ba dwuma anopa na wuyi nkwa da sika na wo ka kire wo yire se me de yi na to light bill no ya fa kuku na akoto credit ni bebe so na water bill no so ya fa ma ayi asma sinkutua da no wo ba adwuma wutimi ya adwuma yi na emom se nwenwenwi bi ba na se bia nya ado a butom sem nye ne ade a aya na wontumi nya adwuma yi Sumpana 3.1. nti de America ne se be ma ne yire be da e ba ne tiri mu anwumre no na wenum nyina na sa adwumadie so oba ne be ma na edi so oba yi e de ahokeka anase anigye anaho se pe bi hyiaw na akanyao na amanesa na sabie nyaado a bema wodanachi se busum no kura de aden of course na nine de nipa nine de ye de bobribia na che se wadi declare se sa de no won value no kura ye ka se mwe nya ye nua ba yi nko an ye kama no ye kama oba bia wo sa te bia no se wonyai because ni awo ye betumi ama wawade everyone sa na wade ni free wonsa na fe na nanoma hemfo ne asofo ne na nanoma hema na ehuna mane na wokọ na wo ba na de dwato anam emfata eti be ma de dika no de o kan ye tese man kafra
if you say asemo a awoso bema ma waba ha nopa atena ha ama sabri mami ne bakra to da bia obi ware na asoforo tufo amame enkoye hwehwere ewo oba na wade ase ne sei obi wo hono ma wo baba akopɛ de nyame de dum no ɛna ne bɛyi wawo ɛma ne nana ba akopɛ ya ne nana ho ayi nika wo ho a na yi na akɔnɔ sɛ onkɔsra ne bɛyi na wɔhunu wɔne ne nana no sɛ de wɔn ho sitie obi wo kra wɔnkɔtena hɔ bi a wɔkɔ ahuebe adeɛ kyea na wakra no obi kura so ɔsan da ki da no a wapɛ banchi bi atete nkontomre bi sɛ wɔde kɔma na ba na asɔfo esu tufo a wade ase a ne etufo sɛ enye enkoye hwerehwere hɔ no onkoye hwerehwere wo fan ne onkoye hwerehwere e wo fan ne ene ma bi wo hɔ no mo a mo ma yenyi mfrim na sɛ wo wore obi ba ma bi na aka kyɛ nsɛ wo ba ha aka kyɛ wo ma me sɛ ya wo mfrem na wonim de ato oba ta yi a opɛ so ofrɛ ne ba bora mane ye ne baba ma aha wonim asɛm ato no anti kyɛ sɛ wabɛware wo nti no ya na ɔho abrofo ware bi a yakɔfa to ɛho so no saa de bɛba o broni ɛwɔ de wo ba ne wia wo su sɛ family no ɛnoa no mami aka ne baba ma ba akopɛ ebi kuro bi sisi no kwa bi so opɛ so ofrɛ ne ba bora mane a wo sɛ wo ba fie ha de a ampa sɛ de wo ka no maybe sinkete sɛ wo maame aduane me mani because wo maame no menhunu kwa bi a wɔyɛ enkwa yi aso no wɔde atete no amena nyina wo benya no a wo wareye ɛno ase ne sɛ enema bi wo hɔ no mo a counselors amowɔ asora hodo mu no ya mo counsel ma ne mema wade no aya amoma enema bi nkom pa na oba na nte ase sɛ maame ne nkwa anya de aduane nye de kora ɛno an wɔde atete ne ba mena nyini emene wanya no a wo ware no eti saa mrachew ne atantasem ne nsemhunu bi no a ebinom de bebe ba wade mu no yenya asade no na etai enye papa kra okay minim se bia technicians no beboy ma sabre de ya hwese yebetimi afa college bia so ententam dia na we have some few questions bia baby sir minim kantan granka bema mama mbisa we say ebi oba no oyete bibi ho kire wa na say in most cases say nipa no oni ni sha na ni di nkobo kakra ansa na bia waputu eturu wa hakra oyete bibi ho kire wo say bia nam wesu nti be mama producer na kwa kakra na menhwe kantan granka ni a oka ato ya na ota ne won mo twetwe nkobo kakra ya me ne hwan wona wo frɛ won ba fidie so no anti lizi no obi ene mani so kyerɛ wo kakra obo me din no kra no mahu ne me so kyerɛ sɛ why ready so be kasa bet I hope say we no fa na emfa anti me ye sure sɛ nyankopɔn yɛ adom a da kyena ne na de kyena no obeba yo o hwɛ a wo pepa so obeba oh yeah on say asɛm ni ba yɛ a me frɛ no o trim bet na mre ni hɔ no sɛ me metimi ne na di nkomo because na yɛ sɛ wo ba straight enti no o trim set sa na sente sa how dey be obusa say TV so na say radio na me say wo kan nyina bomu a baako sumpa TV sumpa radio man tie na person na ndi nkomo enti na o see you enti won say wo frɛ wo bi ohun na say bibi nti call na kate na so sa fa wo sa frɛ wo ba na che so no so yɛ den e wa asɛm ka ɛne ade nti na de ho no okay ya da was ne ka se bia one no ekɔ nkomodie so kakra se me na ya metu wo no na bia na ode wona ya ase amfa ngwan baby ode wona ya ase yo ya te ne nyina awo no ayase so ho so a ne powerhouse yi house be se be ma ya ase de ho na intina ho do ne nyina awo ho ye center ho so na be ma pani wo center nti say wanya kwa ne wani nkomo bia oh yeah I'm not say wanya kwa ne men bet me no kasa say na ye anti ye hyetifo bo say oba no ye ne be kasa na say e chana say ye bia na oni kum ha sisi ye bia na oni kum ase ana ase bia bi say bet ye be bo modin say de ne be ba fidie so to da bia na ye kurufa sabi na
o mienya kwa na o mo kasa oh yeah me try my best bad your beba na say me ka say na say chana me try say Nyankopon ya mo chana de ne beba but me nim ba bia wo ankasa sesi okay Sampana 3.1 yo ahwefo kantankranka be ma chief producer na adwuma so nipa na we de wakomo a na kom ye no amfa enye na mfom so yada mo ase yada ase da pa ma faith homeopathy clinic watchna ye be chiro wo chira kwa na ye de numbers nyina ma wanya wo pe papa se obedi sompachi na edmedi a ya to din Asem Mpe Nipa no wa ma ye sponsorship kama pa mene no ana na edi dwuma ewo efida dem honom Dr. Patrick so enamu yade bia gonno ne na busua dom ni nyina won tomfom yade da Dr. Patrick wo mrom wone ka chiri agrochemicals na ehye fen so watchna ye the numbers in abebro sa na power specialist about clinic Dr. Kosue Druya Kosi Bruni efiri America ka kire ma me se hia me ewo Dubai na memmo waba so efi se wo waduru bia ahode ewo mu no ne awo kana kwere borosa eduru ade sa hepatitis B yade no ya abrofo no kura ya enti ase efi se ni pen bi ho e ka chense ko Ghana ana ko Africa ko pe o yade ya no oduru na chese ye pam wa firi o man mu ano no oba na yade no ko kwa na ya chene se nipa kro ma oduru no ko fa ne bra aye Dr. Kosue Druya babesi okon apremu na obirum ya asanto ano no wodi dwuma papa wo fi yase Lake Road woni Jasbro filling station no e di hwe ne mu odi fo somewhere so wo ko ba bi no was sign ne amahunu wo honhum mu ni a tie no na sign be me ne ho adansi die akese adansi amanfo di no ho no esoso papa obaka kire se America Bruni ebe bona baso wo tech ya bodwa kese bi wo pa yesi wedi ye nte ne mpanin sem da adifo bibire di wanim bia nyinyine twa bi ko betimi awo ba ye nte bi da o ampani ampa ye ko ye adwa data wo tech Kumasi University honom na no kwasem ne ho nkrata asem nyina de ne be si afidie so life no ebe na yini nyina didi akire se de me kan se Nigeria man panyine yire na obetena adwam na utum forceman na brempon ba ho ebe hwe adwumadi se de esi koye na ba so body ye de man no na ho se wo hunhumaniwa ya ehuna chiri se de Ghana difo be se ye bia odifo a ote awurade kasa ho se de Ghana ma be se be oba osuro awurade ho se de bribia meka no na maame abedie jese debi ono abaha na obekana asem kira mansan Dr. Abe se ufita no so okwa bua kwa baby asoda chinchirinchi mienu bi sie no presbyni roman enkwanta da ho no ekwa patrapa wotena kai mu a wugina na enkwanta so kura hu se kai etwam wo kwantempon no so maami ana okofa secret draba efi se Nyankopon bo ade bia broni obibini abrofu dro bibidro bia nka so secret sense dro maami be kan ekura na ye ka so boa wa yiri mo de nipa wa sawan yade wo secret sense yade mia me the patient akoma no ama na anwan asem ne se o manaduro no 5 days pe na afiri honom mama yanto adwumade nso mechia na nkwanta kese hene da se bere nkwaso mechia wo pa afi ne nso ma kwa hene so mechia wo emfantefo wo Kumasi ya ne Asante region ha mu nyina mo hena wodama no osom otumfo fie wo ndi fafikum na Esel na Kwesi Esel bema we bresem no manim wedi mu ne ho nkobo we nipa bi a me hu bi da ne su nipa me hie bi da
ma me saraje wo de o wanu ma anyen kwanta ha ya omono o ka se bi ache na ma nye ni na abem wo se mrante ne da chi bia obaye adwuma wo ye kwantempon yi so na so ma me once radio station do okwa so na ma me ane o ni so ade hunu na ye indirect menye ni se ya no kura sabre na bibi te se so mpa kura ma wo bia da ye so mu ene me na mete ya me ye adwuma yi enti ma me saraje Methodist prayer camp no man in kwanta ma me ya na omota be fara kwa America we de wo ha enti ma me we de se otu ahurija bi se yemfa mre wo ba we de ma me Christy wo bitimi de aba usually o de ade man so mfa mre me na o twetwe no o de beba ama me menya bi adi ma me kwara nso akoto ya ni adi okay ezafo ayere na asko man point da sebre ya the program ise wani mo nyam wo ahini papa wade na di a kire asante man ene asko man pon man na metia otumfo de a na asenyina asa na yesi tu abibi otumfo se tu abi o kase na na se tu abibi o awate no rank so o ye otumfo se tu abibi la sebre aja minya akwachi anu ne mo ma me ho pa se de na me pe nka bese me be ho pa me ke kako ya dia na for the prayer bre ya na for the prayer bre o ya no akra sa afro se bra so they are but I am come here na bibi sa so wo ye botire wo nyina nkwan wa ko sunsun wi ase aba na ko sunsun wi ase kama enu bone wo ma ho yo gata cha on na me ye ikata wa se ye nya be e ba ya kasa ye wo ade ye sua ade bi on wo se wo be ma bi wo no mo a se be nanum kasa akra ma oba ti me pa mo but wo hwe nya be ma ya o betra akwa ti ni kasa wo so no kwa ofele ade I was say when na kra no person ye so one person ni ba be pu abehwe no na mpempi no minimum oba bi a wo se won do hu se be ma e bu ne yire a na ye ne fe obenya na nko no so sa na ye no ya o ma bebre ho no wo nya oba ma wo dwo a ompe e chi se okonya agan odi sina nso de asi so ora ye nwa be ma ya ye musa se ni nsem obeka ye nyina no onye bibia nti a oba de dawo e wo kwan bi so ye nti oba nanum asem de but ya say asem bi ni adanse etimi twa asem bi e de adanse re ye nwa be ma me kura no hwe nanim kura no wo ye mbobo e wo kwan bi so asi wakohia mane no mo asamo pa wetin na fa kwa we so akwa be so emom ebi dia fa so de na ade bia wo ko ma je se be ma bia wo ba wiase bia wa pem ma bia se onya broken heart wo nya bi dade ya se onya experience ayo se broken heart na chewa na asema ba wo bibia da wanu ma na ira ya se mpadu ya na yewesa mpadu na yewesa je se de nka wo mene na kwa wo wesa eti wo ye de kase anya obanko ya obama bu ho nso anum kasa pa wo ka kire oba no enye yize eno so timi hete ma but enwa be me na se mo betra ha kan he no se wo hwa utimi se bibia mu odo na boa na amoa no se be preduasa ade ahom te kura so wo dware shower se oba ni fie me boa se oba ni fie no mo o ma akwa han o mo dan o ma apartment be ma na akwa han dan akwa na apartment ade na ko ba se o dware ukunu dware na shower kura bogu a na very activity yenim na wonder the spirit bi na yende na spirit no ene oyefo pa abrante bi se ono a chinsene ba ide sija so na odie no na abrante we abrante foforo odie no na wode ko be to so na ja o wai boss wa anya bomu na yede beto no a hwe kurasini ko bi no wode bo ba ire na so sese oba no opeso o chese we premeni so oba bi ka kire ni kunsa me de o ma me nkwa mbone o de tete wo no nye bi na me be yama wo emu oya wo hwe emu oya wo omono jai okay oma yenko numbers ne so 0551 931
931 0551 931 931 and afi 0548 931 931 0548 931 931 number is very very simple. What take care you be about man so mama here. Hello. Hello. Yeah, Pacho Haya. Yeah. Oh. Hello. Hello. What is say? Nanti na mi adu na say. Boko when ye? We dey pick the new live. Hey, what's your more what me atu ha? Hey, man, na time dey be ko bi ese ni you. Wa di machi maye me nwanwa. Hey. You dey come up say we dey be awo nyina ma be so wo nyina. Me do awo fly ma be now. Oh, be he nyina be so be ha ko. Ai. Yo. Wo dey mi jodi. Asem no dey o timi ya flash we. Me da se. Tim sa be do we dey. Say ye be hu no kure mu. Amen. Ah, what about it? What about it? But that's a pa. Yeah. One moment, son, call of Frosso. Hello. Hello. Oh. Yo, hello. Yo, hello. Hello. Yeah, good evening. Evening. What do Sompa FM 93.1? Man, 88 no. Man 88 no. Unpunable man. My baby no living. And that hono. No we dey almost just for who boy who. Oh. Kafra. Yeah. What do you would na be na with you? Yo. Bye. Medase bye. Okay, for Fraba Homa we so hello. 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 Yeah, good evening. Good evening. Pacho Hani. Yeah. It's me. Bema no. Kai. Yeah, we do the wash. Bosumi Kosuma nen wi. Yeah, branche. Bema. The question me. When you my mo Nyamo boss say the nyamo bobiu. The true fear numera na awo kra de me atwan. Kafra. Me chinchin me fiti numere anofa me ti o man hene enka na mse e se waba. Yeah, that's me ko to jena men kasa. Oh, Mr. Me want to me. Yeah. That we dey our prayer me bre e be ka program who take no. Aye. Me nya program ti da. Yeah. Me the station there. Baby, I could be on the station. Come on. We may rather see. I said that they told one more. Mo. And you will be near some. Mo. And then let's go, papa. Mo. Now, my side or he or Mura Samoa. Oh, what? Aye. I'm not here. What to do? I want some cut of the demo. Come on. Come on. Miss me, what to me? What silly. What doing you so the first soon. God bless you. God bless you. God bless you. Yo, Eda Nicholas, me da se pa. Ho fra ba homa we so hello. Yo. Abusa for hello. Yo. Yeah, my radio no call from why. And I TV no ya low no. Yeah, good evening, good evening, master. Wani? Hey! Nipa ira emodua. Mo. Yeah. The kejagum. Aye. Ha. Ajaba kwakuya. Aye be huri papa. E be saji kure ya boyebo. Be da se. Ayere.
adi ko hu de Yo. Medase. Ah, ye kejagum. Yo ofo fro ma no so na mama ye hwe no. Hello. Hello. hello Yeah, good evening, master. hello Yeah, good evening. yeah tun ni wa jo Pacho Hwani. pacho osoni O ka sa free hene. me ko sa free kwara so Oy, o si amo yan koy. open asema atu open owei as a fifty Oh, nipa na ti kwehia nkwehia. Yay! mema ye tinsum pa na ese kakra ne kinika yensem Oh, me ware already na me na umi me se de asembi ada kudu o ka kire me ye. open me ka chawo kwa uchi No, sisa ye de yata ho kire ne. Hello. On so wate ya. Oba de so obeka o ya de obeka ye o. Nye de hia ni. So ye de ka kire o se nye de hia ni. Ye, obeba ntimi nya djuma nye de hia ni. Hello. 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 Yeah, good evening. Fine, Blandiane. Yes, sir. Mohoye. Yeah, who ya pa? My cousin feel play number 1. Yeah. Dr. Fugoso, yeah. Ah, yo. I Batman at the end of Mon Casay. Right. Uh-huh. Oh, Bana Penabunu Quasiapa. Ah, kwasi e bo pre no so no. Your friend Azuma, why? Oh, Azuma ya fa na esa na ka ho pra ko ni hu di besi. Okay, hello. Yo. Hello. Yeah. Hello. Yeah. Isoso. Ah, bujamba chi sali ko to sali bujantu amajiji nako. Yeah. Yes. 188. Wouldn't me wabo bemedi pa. Yo. Yeah, don't see Jano. The Bible could be I tell what you said, Bibi. Yo. Now, we should have near Mapa. But that's it. Them and the one for an Ombre. We inform. Asem we won't me friend will be. Will be a minute. Chama Bremai. What's what it tell me? Chama Bremai, me more join you, when a coffee job engineer. Hello. Yeah, Wani. Why? Me pato me dende adebonkum. Me ka free agreken zema. Okay, young boy. Nyanke nyame ne ko ni abrantia no wamiya. Wamiya pa na safe no se no kwendia. Ene oba no so beti bi ehu ya. Akama. Obatene kakanka. Edi ni eso ni eso so 8 na so wo se bi wo adi a na ti ka se tia wase wo ka se tia wase na ne ka fa yo kunu nko a wo di atro wase na ti mo ke jemu na ne aduma ye twa so ba na ba o chena obeba so ba na odi bi ma ye be ka chense odi bi so odi for so ye be we ni mo yo wo bi ka che ni kunu se kana ma akora che na ni monyam asem ne ba ma mi no oba ni de bi she said, Nikuno. Wow, on person of Bacon Mampino. And in India, and actually, Mammy no over here on the other day, and be a smana. Or by I know what watching. Hello. Tete or by into Mamma. Hello, Mamma June. Yes, on you. I'm the Frank and I say, Sharp was. Oh, Frank, on what to say? Near the moon. With that, more FM with the one as is in the Medase. Reggae cran and put me and me you reggae you, Medase. I don't mind. Yes, sir. This is a ring and a memo.
mmeranteɛ no a mmarima no wɔma ba no a wɔmoma mmaa no asɛgye ne adeade no wɔmɛdi bem no wɔmɛdi bem paa because deɛ ɛkɔ so na ɛyɛ nkwaseasɛm wobɛfoɔ paa no kaeɛ no ho adeɛ na afei wastate ne wɔyɛ nkwaseadeɛ kyerɛ wo akɛntɛ kakra ma na ɔmunya aware nware o ɛma me no mɔmɔwareɛ nyɛ sei na ɔmoyɛɛyɛ na wɔmɔmmɔ ba no deɛ ɛmu ɔmu die ɛyɛ yɛ to hɔ twɛn wɔn na ɔn sɛ ɛmɛma nso ɛyɛ paa medase so bi ate sika bɛyɛ ho ade yo abɛdi saa nsɛm fui yo tɔpa na wapa asase na ɔmokɔtɔeɛ no ɔmo ɛmaa na ɔmopɛ agyapadeɛ no bi no no nti mumu awaleɛ no na asase no monkyɛm mmienu nti ɛmfa no fa yo medase afidie ne de gu awade ne ni ha sese ti wo de to bo ase ɛmaa no so ɛmɛma a wɔn mpɛ so ɔmbɛyɛ ɔba ho ade no so koraa na ɛmaa no korɔkorɔ wɔn ni wo asɛbu mu de mo nsɛ no so hello master brother Bajo ya je o hani kache fam Ali Dauda kache blentu ahene blentu ano wo fa ahene at the first side yo asante achim yo asante achim blentu yo the kache beman de wo mre dodo ka wan ke e masa wa ho me de entimi masa kra beman no mre pa na fa no so wa ware de ma ware na wo yire ben ba bia wo ka sei o hapa yo boko beman no mre beman no wo mom na ni yade yo o mena ni nyade o mena ni nyade medase yo ofofro betimi aba 0551 931 931 ana 0548 931 931 okay ya hwe say obi aba so a okay abajafo mani age say me bo me minimu nanko ano college no eguso eba atrese amanfo ani di machi ayo mama here obi aba so me so ma TV no nko from ana radio no nko from kra voice no aha ma no nko from kra we voice ni film kra TV ana radio bi abete wonka sisi ade say sisi de ye no program na Africa ya wo so mpa so de say na aka sa free hene me ka say free di free no kwa bene agency ahene okay kemani dia osi udo machi asisi ayen ayo pese ye wali ama sisi yu se yemfa yintin kwasimpu mesre mu bi amfa kwasa se busi mesre mu amware ye no mesre mu a akokọ kra na bliku di ense mpa cha opi enti odi ya ti ayo mo nware ma me why na akohoma no ya bo abre mo mo sombi Beto via binya ne ho se ne die. Yanko pompa ye ne yebo. Ai mom na nso mo mpa ye no ama se ubekwa bonti beba ne nyame adware wo ba de abeto mpa so de. Ye da ma se ne mu juma pa mu dia bo santuman. Ye tia utumfo. Yo, utumfo ajo so. Bye bye. Yo, bye. Okay, me say obi ama wonu mu na ba mu de. Mesre mo a. Hello. Yeah. Mantia. Yes, sir. Mamadu. Yeah, Joso. Omna Samwa. You. Na, if you butumi ya ho ya, no ne ko bo Nigeria no. Line up we no. Yeah. Ya bo mo paspa. Yes, sir, ya Joso pa. Na men kan ho. On kan so ho. Wa kan fu team no. Say team we ya na de ko bo Nigeria no. Nigeria akura so say abowi. The Eco World Cup on it. You. Hello, Manti. Yes, sir. Pacho. Asem only time at the two jano. Say a branch be a commercial of being in a baby or in a shenanam. The men who couldn't find why any bonification pap. One I bonification Obana, what you know, now Beman or the Namno Obana.
Bema no. So the man is an echo, band or banning. No, ba no hwe na no ho anka Bema de be say hene. Ah, Nancy. And the idea of what should I say? Or baby up in here. Now, who man who so bad, I don't know what the idea question of Nancy, me pasu, me colleague Kakra. Aha. Na India no. Unia da just obiri. Ayo. Wo obiri. Na o tun tun ni kra o ba de ni ba na o ba na o ba o so ko de bi tete e mo ba ni twem. Ye. Man ti mi so de me de ko me ba ho wa be ka bi ya kire o. Yo. Ah, na obiri de o tun bi na ko se na no se. Be ma no o ba no wo ye di wo mo ko nsan ko ya mo ko de ju nkoto. Ye ko aso no. Aja okay ya so for se onyamfa no. Oh, so for the so for the year, because we dey so for we na to ko so big and am say na ndika ayo so for ma me na nka ko e obi e de na mura na numu a na se ke be yoda okay Asem hello yes sir Nada yes sir you ahuri you free new mercury ene bai ne jinjini ya ba so mani ko just face ni why yewu hey me that's what ka baby o nana yeah madana womi baby abako no ha na meko ko bia aha yediwati hey kojo ai nana aja uwe me ka se bia wa fam ko ana wa me ya se no na uwe na kamba ya se aka be hunu nana so me che obi a wada mo ya obi a je so pa nana kajagum me dase pa okay Asem say atifu ni nyina edi machi hello yes sir oboni bobo bribi tim bribi mranche yes sir my friend wife she aka jenze mranche inaba yeah but on pa no Dr. Mensa friend ma Lydia oh and so the we see our church mo Dr. Mensa no then I make us a friend the Nicholas no Nico I'm out for church him one say yes mranche inaba as Coleman for mine was a holy munyam me that's it na obi this squad where I say hey ya wake up squad pa na come on wake up squad pa na someone na wodi na ba no kwa no eno na se bra say for dina me that's it asem na to nkofo kuma ti ku bia mo andi e ready shout me that's it asem ha wo bia so pese ye di akire finchim yes bia ye be ka cho say yeah, the IFM the area and the Akano. No. I want one panel. Hello. Yeah. Ananche. Yes, sir. Yeah, you're so far. The family of fire, because I feel like my Jankuba. Yeah. Ananche, you do what is and say, and you yeah, Mudi, Adanche, no, Metiano, from Sabi. Them say, Wamani and the hope. Nancy wa maniam na ho esan say a bread dikanya ohuri wo ko gu ne ni so ade no sabe na no tutu no fo enso no masa utie me say onipa bi fom no de bosome ba ko pa o chewo a what is said there you come down asem american mo de mo nse no so say bosome ba ko wo frew no obu nkotodwe ne nsa da ne sayem no o pa o chewo e masa bio mesro man hu de ye me say what cost to hit you will surely come down. That's my make. Yeah. No, Mr. M. must have you. Now, when you know this, so when you go for Aton Hoswell, the same quantum, and I'm telling you, Musia Mokano, I will we know give a woo, and I say, the mammo, a bit material, Jim say, and the unfortunate and more some dear. That's what I say, on Fanason, and tea, now, or treat and go on and go for no one. Into a battle na awale enkodani me da wase ofori amponsa dwumbi a woto ye no odo mani pagi mi
Hello. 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 Yes, our boss. Aka, my dear. You are there now. Aka, Odisha, the Kajufu. Hey! So you there? Aka. Kojopoku. Aka, now what is it? Now that's social media. Then you say, Mr. Chrono. Hey! All right. I get a hold my patra. What I'm no what to. Ah, yo. Ah, what are Oh, yeah, I'm only asking my friend to share with you. Why you know? Ah, yo. I saw by the barman, most of the PC. Why? No, I don't know. My quite be about be a major. I saw by the PC. Yeah, more about me. Job, not about you. You, I'm gonna go so far. Okay. Panel members near strong production team, no so strong. Of course, you Bema. Your call has been. Hello. Yeah. I'm not saying you're for the Bema. What about Bemedin? A hoodie. And a busy carpenter frame. We never mouse. Oh, not saying the fact. We are your busa. Medase. The oldest. Medase. It's my papa. More. Maybe catch it. Take it from now. Medase. Now, make the program. And then there. Oh, why? Hey, me about no. Me didn't want to grow. Mama Esther, Padaroma. I don't want to be by Acho, Miss Row. For be granted. Now, Negum suffer one nap. You. Medase. And so, all my gospel artist in an award. Ye many be. Nejum a kakuma, shrub for cry or ye less bizarre. Hello. Hello. Hey. Yeah. Ofana mbucheze umuti say. Nyankupa do me hoye pa. Yede ya miase atamfo bebre. Otu ase wa krabo. Ya. Aha. Baba cho mpa ke du so chia wate. O ba pa hwan? Ye du gas obi o so chia wo. Hey. Ayo. Ikade wa be ye hina no haye. Papa na du big talk na. Mo Baba cho am come sense bi chia no be jafo ndila. Man ma be jafo jo sebu. Obi bia ye. Mo ban su ya sum. Mukure muche. Sompa. Aha. Didn't know how you could have gone dicker. And 10. Of I ain't come be a Namia, my channel banner, no be dry. Yaka, the way of was watching. Baba, you. Eh, Bibi Bessie. Ha. But you. Hello. A beggar who buy Nana. Yeah. And Nana could just wait in my tablet. Remember, guys, I want to say. You know, we tell poor men, poor. Never free out for Don. Now, Nick was when they grow away. Now, could you speak? I didn't send them a Casaha. Yeah, and now today. I don't know who's in a Casaha. Mother, you know, I can go from the school. If you want to name bro. Mother, who's here for? Let me name bro. I busy. I did me who no one myself, or busy perform and 10. I don't know. What you mean, go? What you want to go? Aha. Nana, I don't be another market day. But I was sick. Nana, am I with them all? Baba, who are on the Wario? No, you. Nabi, no one, yes, I know. A mem guess, and to say a mem guess, no. What a mirror. A mem guess, and answer.
me go kuma de na o pe bia ma me nane na kuma zo me mu asa kuma zo so asa ya babia nane ya babia nana aba we me ma de nti ade je kura me wu amenyim aba wa da no ayi o do aba gira mo ai obedu zamani a odi no meji tuza no ofa wa edu zamani yo dana amamu yaye ana won konye na je odi no na won be ebi eye oba me nidino ne me ya ka je afa ta edine ni aba ebi e ba fele ta no etina o kana de mi ya meka azema wo nana ye ta waki me da was kojo space of mem chief producer kasa was yemfa afre no emre wiye be ma wuso kantan kranka me da was wona ofusu be ma modi djuma ama aso ani pa ye di djuma de no esiase me ma abadwafo kwai na fi 30 seconds short remarks na fi yemfa djuma de no emre wiye wahina yire sase mama na 30 seconds no menua be mai wadi amia mama Esther so ye chia no ba bi owo bia na me ka chi nua be mai se mama Esther nwum bia oboye o se pray yi hawe me mane ha me pray mane hune me mane sha me soda o pray yi hawe me mane ha me pray mane hune me mane sha me so nyame wa mafaidia ade nyina be ye nyame wa na afenti no onyina de wa fam na wa anwu no migidi se nyankopon kitane mu onya akomatoye mu wade aba bedru ketechewanu mi de migidi se bibia be koye akoma beto for mama de wo hwehwe no ne kra ehwehwe no ne nsa akenti no me de datiefo nyina asese ene ye ba ye nso ma je ye felso meda wase pa mamejo metia o pa nwumre na me no won komo pa moonlight abaya na nso me nsa anka mamejo mahu se wa frame na CCP masi CCP o wa putuoja CCP me mo adwo nwumre meda wase pa se wo so bribia wo kai me omono Yanko ya dasi beneja de nyame dia ba beduni nyame ayebi na me nwa bai the voice here the mom na so na baby body scott na we o dey discount yeah the power here that na one two share that na one ya yeah eyo na enwum na oto ye no agrobi na wudi edu sam ne say ya nyame asem ye tufu so odun kwa na godara amante de be catch enu abe mesa ha no abedan no ya odie ne de yentimi ka so betima ye free mo because medical ka say obi na otisika ko wa ne tanfo da odum na ode koye e na akoba ne sa ti sa de wa ebi a che oda bia no we me to mi nimpen ya wo fam enye so easy but ye be catch say ma onkodi awu ne ka say na obi say na konta bi say ono a ko babo no eye good say de si ye nyina no amfa ne nsanka oba no na emum abedu ha enti we na kire se obi a wo tie ye bia no Asem Mpe Nipa se unya aba bi free sa de se wote sa sisa na me de me koso aka se enua ba no enne ensam ne de bia wada wo ka se wo pu ni nyina ba wan we ya na wo kwa kwa enti ne sere no o tie ye ne a baby owo bia no yem se yenye visa because afidie so obi ba cha so obekasa na obobo udin no na che sesa nipa kwa na asem ne dey ebia na me no enti so no so wo bibi ka ade bo kwa na nye fon so asem se me na ka me so meba na mom de ne ho akire ne ka biboa no so oba ne ehwe na ye na abusuafo tena ye toto no ma bi a enkofa ewu asem ma de a ye be hwe ne aka se ye gu no so na obi ahoto na ye bagu no ye bagu no because ye nhwe ma tu ka sensemu a edi ewu ye mpasa e wo ye fidie so ye hwe ma ense ye hwe e ma ewu de da ye che obi bia do bi we ye emfitiase be ma ye bo asofo bremo yo nana de America ne se oba ne nya medri ha America na asem de me twen kwan ya nyakopo ya adum a producers for ne nakasa aka ne nsem se ohia so be kasa na eja mframa Ghana de mframa kakra bi si a ne ya homa nyina no na ye basa eti ye twen se oba ne beba na yesu yeti obere no mu asem ebia no oba so key point
eti entwen na na meda ase betia obia ne da wase pa abusuafo obi a asem ha no mesro nkwase hohoma anuma duboni ngu fresh our number 0546 88 32 87 0546 88 32 87 chief producer number no dia chiri so dia pa so dia ye ntwensene dia yire se benta pa no ha woni beje ho pa se wodi asem no ba so pa no amfa ba bia ye ntoto asem pa so da bida afe sanje sa number ika ho 0243 58 bio no about 78 aka ho 0243 5878 asem na dokoro wache what the fa baby kura ne kasuo no wa hu na ni so yie toto papa so fabra ni anya ne fenche mma ya lawyer sa we se kamienu lawyer Safu Jamfi senior lawyer ni asem ni bem efoda oni asem ni efoda ana fe lawyer mfum on se lawyer kata wire ba ko ya omota ye kire ya wi na anwe a eho ne betwa na omo aye twitwagefo pa kesisi akọ wani mu a obo twitwage amanfo no edoso pa wotando pa ye hwe anim e wo sompa FM ha sei mesre se wusi somra na about a ehia so be fa ka bio na antifom na bra udbedru water west filling station na wo honom no na bo se da no si honom a da no ye the ties red and white na asetare hu nyina ye ne share filling station a ye ni room hotel adi hwani mu no na e share fence so e simple and short ana wo de se wusi so amara na about a fa form fa baby amani di dwarom obia obeto no hobia so wo ton ade wo kwa no ho no bisanse sompa no e wo hene ti me kind of say udru dwem ho baby amani di dwan kura uhunu ye mask no say isi ho no obia be kire eti mesrem asem no de fa baby wa ate ho ase anti na court kura ya pi no wo de fa baby said o musi kan no in fact anko ya ma kra na enso ukumu a asem no kan se e ba na sa wo de fa bra na eto da bi akaba kura no yetete sa pam no foforo e ma na yi slate no se nko ya wa hwe akwere wa hwe abonten wo de ba ye betete apam no kama ma eno ho aye pepepe wa wani beje sa wo de wasem e ba Sumpa FM ene Sumpa TV mrante hine na badwafo dwumadi so dwumadi ni dina ene Asem Mpe Nipa ye da mo ase ye gina ahoma no so anka kira no pakora manfo befre na eye me nwanwa se matiefo pa matene fie bosome miensa ene akiri nie na ene ya mafrefo gu so dendenden na ene ya stories so ahase na e flow a kire se woni badwuma wo nsuro buri adwuma bia de be so onse bia ye na ye ne yie na so ho daye na nyakopo bi saw ye da mu nyina ase ye ma monitie ye ma mo ne hwe ye pagye mu nyankopon pa wo kina no nso bre pepepe no hia ye e wo Sumpa FM Sumpa TV Asem Mpe Nipa dwumadi so wo bete no ate no asa ate biu awurade nsiramo bra ye sori ye be san ne mo hia bye bye.